tumika frefre ye pese omunya obi aka no bom se ti se de MP kan na to ma nya ma che bale nkwa na atom na manyina Nana Jodukumani otoso nan eya ma che bare hene ne aniti na ye kwakopiemo ewokumawu ehonso ensubrani bi ato ema emframa jampanturu bi afa ewo ho masabre ya yekasei adehia wo ho womonso womodanso apepa ene ohawa ede abrabonum enyasem ketu akura aka ho bi ema emraship dwani a wogina mu ema adehia wo kumawu owura enasia enim wode atodwa ekiremu ese eba ne sa ya wabona manesem raship dwani yenso ye de no abo entibra na bra behwe no wokwa ene se asam ne mu akwa ye yapa sansa wo hwemfra ma fa ye ni nsu asa togu so na wo hwese de nkrofo dan aya de obeka nyina ne sa wo mo aka nyina wono ya wo yem raship dwani no obe na afamu die biada e de abo safo nyina da ema animanim ya de wo mo famu de aban betumi aye na wono raship dwani de obetumi aye na fam e de abo wonom no watumi ede aboa wakyerese adehia wo wokumawu ene oyoko ene eba sa ne de omunyina boto sanse eba sa ne ekanwa ene ede a no wote ni different anka wo de wontumi nkyerɛkyerɛ nanso se de ade na akwaye no wagina mu MP wose wosere wo momo akyinkyiri ne benkyeye edu se dia na sa tomwa we de kakraba enwom nyina beka bomu amakumawu man ene oyokofo ni nyina wo manya baabi de omuti ato empo wo manya bibi ahye enti wo besre wo bibia mo wo mo kebie wom organizations ahodo a wo mo eya adoye wo mo mra kumawu na mra ho sema asi saafo ni nyina da wo mra meye gwonom adoye ebie yenyina we so na ensam no ahodo no a eba ye ni nyina no yemfa ensi ewo aha perfect and vitamin kadaroma eno mo ebo aye ma ensam no ye de ebre mo ya ye besom mo awie ye mienu midin mame adwa nyanta tando meni abrewaba kofi chumasi nsa yesa no pano 15 sa no pano me sa no pano 15 be ko 15 data ba yenkwe apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes, Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, and I'm sa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and now 0542 807907. My dear Drunedi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadawa in Fidu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wo nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school near ban combine so or ni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS and naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we there school be kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so here wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asekura. Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusia and no mama Wadia Ba. Musumi Pini, Mentia Siemedo. See, Hepa Plus mixer, and your Juma Ebe you on the Pedro Mono. After you cry Ebe on one more. A drew yam my general well-being. A bushapon would do him ye, a snippy beer. And to me, Manon Pefia. Hey, share, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband, and there also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Drone pa Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada woni fie du yenu ka ho. Our pharmacist na heba shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG Edwin Kratoya. Order 4. Mami misa Asem bio. Da bay na ope brese. Ukoisho unipadua mu. Sede unipadua na kwa na ho density e. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dodo ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC. Sabre may comfort by Grace Medical Center di amount say. Enjemu bia. Bramien chain ma yen shemao. Ka cry de kwa de bampo e brano ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hune ntem ye timi aso ano by Grace Medical Center e wo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye, Krobea nye, Krobea. Krobea nye. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori, Abe, OTEC 102.9 FM. Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Na O, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mugurura, ayeye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na ode, ohweso, edidigi. Otek nyame ma wonyuma no, enkoso. Openia wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyere enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye modwuma no. Wo mu nyina da papa. Mo wo ahode ni omo dia. Eni se ame no kasa no pay. Enkwa na odi ama no odi asem ye. Oso wo dia sime ya metumi ate ato obrani ho hwibio. Pata ya chede na ade ache na ade asobie. Bebi nso wo mo so. Na ni asem e dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo ntutuo nso omo mpaaba omo da so busua ye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne krese wo mu gu ye ni ma se nyesa na mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ne ya na mo papa nka wo mo fi sa bre do hwiri kopum bra odi obi a bekọ no odi baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho odi ni tumi no ense wo ma nya kokudu emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen aja nyame shirawo amen me da obodi ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyifo ne wa bajafo de tosumie nsa ankoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nua no mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyintra o se wa misa nyame a na nyame anya nkyerɛ se oba we na ye wodia na se
wohwɛ ne tu ne ne nufo ne n'anim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anyama wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na ko ane sɛ ɔnkɔ hwehwɛ awere blɛ no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da radio ase yanso da ase bibi sɛ si a ebi wɔ hɔ a yɛde sekan to adaka mbu a yɛde nkosua ebi nso so de nneɛma bi a ɛyɛ awudie ɛhyehyɛ mu sɛ bɛyɛ a ne sama ne bɛyɛ bahat mo yɛ amammerɛ ne amane bi sa me pa twa no ma bɛ sa no ma bɛ mo yɛ dai me kɔtɔ seka ama mienu ɛna me to kotokure baako na me de kosua ka ho enti bɛ na wɔtwe mienu ni akora na ma me nsi nneɛma wɔpɛgya de mo na me bɛ ne gyina n'anim ɛna wɔdwa ne sum sɛ suroku akye no suroku akye pai maame no ɔno amaame ana abɛ ma na maame abɛ mo ane maame no so wɔna yɛ sɛ wo mo kɔto funu na ntwe na ne bɛ ne nwa asasaduro nti wɔde ka kɔ maame no so na wo yɛ dɛ na ate 102.9 FM Asem Beba Dabi sɛ me anam de ma ade ekini sɛ me sɛ akora na matete na mabɔka na wɔtemi awu a abusuan so antimi ameka bibia ankyerɛ me de ɛne me so me ka sɛ me firifie hɔ me so matoto awuram na wɔde awuram de besiensi ti se saman na sɔre wa sɔre na ne yɛ gya akrache na jai ma saman ne nya na adwuma yi ɛyɛ me ya me pɛ sɛ wo mo timi hu sɛ me ba na wanya ayɛmoa sɛ ayɛmoa akora no woyɛ no na obi ku na ɛyɛ saman ne de sɛ de wɔyɛ na adwuma ne nso mpɛ sɛ obi a atiefo ne apolitifo obi atimi tie bie sɛ asɛm na yɛ me ya ɛnsa kodo adakwa ne yɛntimi mfa wo ntum yɛntimi mfa wo ntum sei enti yɛ mo de ne tena mu ɛne yɛ de ne twene yɛ enti me kɔ no ho ka kyɛn sɛ adadoa sɛ wuwu yɛ me ani obi amoa me 1000 wuwu nso kwa akɔyɛ atɔfo wuo ɛyɛ ka me na masɔdeɛ makɔyɛ wadaka ulezi we bibia enti me deɛ makɔtɔ sekai ma mienu kosua mienu enipa a wokum wo me de na me mpo wo na wo yɛ asɔde firi me nkyɛi eti sɛ nipa a wokum so bi so de kun de kɔtɔ aba ma ne dɛm dia man sankyerɛne no ɛnadi kasagoa eti me ne kasa asa na me de sika na ma no na wasɔ sika de uhunu wo me gyina ho ɛdoma gyina ho nyina bi de kura adwane saa wɔsɔ sika ma sika no ɛntwerɛ yɛ ama wo hu sɛ ne buo nie no sɛ bi atɔ no faasiri na atɛnsiri no ɛbuo ne bedi esoro no buma asafo sika ni wɔsɔ sika ni mu sɛ na sika ni emienu ni mienu nyina de hyɛ bonkum fa me de ba akoto ne so ana me de kosua nso kura ba ko na ne fan ne ya na asɛ wonyine ya sa na wasanda machi na asɛ blog na ama ne sa no ɛndi antimi anso na bonkum de timi so sika wɔsɔ mo pa ana ade sika wodi wani hu sɛ wasɔ na me gyina ho sɛ me ebra ba asa no me na kwa na sɛ kwa ba hyɛ me ma yɛ dai makasa ɛna me sɛ daabi mintimi nyɛ sɛ adwuma no eti ade ne ba no ɛna me sɔre firi hɔ no mo na ne picture yɛ ade aba ha ya ɛna ne ade atwene adaka no etire no ɛso enti bra yɛ bɔ bra no ɛna me twa ma ne sɛ ti bi twa ma ne no na wogina picture ne ho eti ade aka sɛ wo bewura me ma yɛ dai maka nipa wɔ yɛ dai ɛna sɛ daabi wo ka pra wo mu ni ka wo mu ni timi nyɛ adwuma no tibi gye bom ɛna nkɔpɛ sika no ɛtɔ ya me de me baaye enti ode sekan no baaye no ode ma no na hu sɛ wasom wo so mu kua me koto nanim dum asoa solmezi so solmezi babia ofa na ba obam ha sei o metonton Dr. Mensa Bola Dr. Mensa ho papa ne me gu ho no enye na anopai maka kire woni anopai meba yimshi anu maka kire no wo sia ade anopai meba wo se ofen eye nsuo ofen wo se yo oba ofen abna fran yo oba unim ni kunu dabi efe ni kunu abankro asua abankro odabo aman okotetre mu a ofen kunu no efa na abankro asa make bo man ni bia me bo on flekasa na asa won kan boa me nya santini ya bununi ofen anopai oni ni kunu abankro no mu diga omo tontosi
Ewa Dr. Mensa. Hey, Ofin ni kunu. Ofin abna ni kunu abankro na mu digwa. Ewa Dr. Mensa. Di edwana no omudi. Mu tontosi. Oboko no de ni. Subi unso yoba. Subi ayoba. Tano bema. Sise nam galanse ntinu papa. Enyama ekoso kumase ha. Ensuo onnam kumase na bema na do se obi bi no wa obepema ade a ya wadwe so bekontem. Sa nam ka kire. Se bia wo ye bema no ayi wadwe se wo bepema. Obepema ade a sise ya o ma bi ho a eye ensuo no ofin oye ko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 . Ofin abran oye ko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 . Ne ho efe. Ne ho ofan kasa o ne ma enam kurum obi nya ba bi ntana. Galamse enti. Subi ani galamse yedi asemu aba o. Subi one ne ma enya ba bi ntana. Tano enya ba bi ntana. Na asem keto okumase. Eno ono mo nam kumase. Na ada na kumase no mo nam. Na omo nyina ensu o Ghana ha nyina. Ghana ha nyina ensu nyina. Omo nyina apo ho nyina ompani ade na eda kumase mo si store si so no. Subi no headquarters in Subi. Ensu o Ghana ha nyina. No se me bo no challenge me. So ni nyina maame ade Subi. Enti se si awso nua ba ne we. Oguo he. Mikrom adenti no oguo. Na me mama na dem vemienza. Aha. Me dadam 3 years, so na 6 years. What time is 2? Wo dadam fie mienza. So na 6. Se si ono de na aye no. Se sa ogudam ontimi nante. Ogudam ontimi nante. Na wa wo nua ba nso no aye ne se aye ma wo. Na me no ye mesale ye. Baba mama si emfa boni ntua boni ka. Papa. Kai Psalm 109 verse 1 to 13. O se de David bompa ye tia na tamfo. David kanse na tamfo kura owu a ne yire kura ba wale ne yire ye obeja no mani nye kuru kura wale. Ne manya se sabo ane ko bofo. U fremani. Me na dem na didi. Masa papa nyo ya boni nyawe misira yenko yedim. Nti wa ye ne dey. Ogudam. Nti obeda sorry. 6 years obe sorry. Influence echi. Wone ne ka sisi a wone ne ka papa. Ne fine pa. O ta me ho pa no o ye mi o. Some maka kire say o ma me dadam so o ma na dadam 6 years. Wa ka kire no. Na me so no. Me so ma ye na de ma o de na busuya o bo so ho a kire mo kama man ho ba se from any otrimo den. Nya mitrimu na den. Mitrimu nya den. Me wa memia o hu se me kwa o de se me nipa boni ni. But o be me a na ba hu se me so ba sitie. 1 me mpasisie. 2 me mpenkwasi asem. 3 me mpa obi yire. 4 wade da ha me fam sanko ka me mpa obi bia de mmom o ma wani etre wani nton de ya me so mo hu se ewi ase ton kan da kona ejimako. Enti amanfo a ema wo no mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won. Yes. Ni e ba kwa se waka je bla asem ho mpesa me ka je wo. Am se asem bai o se wo yiri di ja no. Oba me na wo mielu mi nya no na me ko ware hwan. Obani ade chia no pa na me ba Asem Beba Dabi elu bi donfo me ka use message taba na o che me salmon akese mako 6 enam salmon ibi okay na me de kofi me rekoma me yire so fa nya duala me nya ba no enibi papa me yire ne ya duala ni wie ya me nya ba se amfa salmon ti amana anwe e de sa duala oni o yire amfa de na ama no salmon ti amfa amana anwe de duala oni ho a wo no wa ba be sra ho wa beto me no wo pe salmon tri eno space na shemi ampani ampa minyano aduane wani o yire nso amfa salmon ti na ama no yire amfa salmon ti na ama o de ma me ba Asem Beba Dabi afa de ma bi wo ho o ya dimo kokoko ball o na bre minya ba na aduane e ma ni diye ade chi anopa na mka ke so o mobo no na yenko ikurum ana me yi sika de ma me yire se onye na me kokra obi se me ko mi kurum ba na me reji sika no de hye sumnyase minya ba ni ho me yele ko adwaye okudware oba na mi nua ba no afa sika na e kan sika wo de ama wo yere sika mi de jama yere no mi nua ba na afa sika no e kan wakoye fisumye na se e kan sika abakade ti mi ba na me be sika no yere kan unia ba na e kan nti wa de ne me mpebie na me sika na me de hye me botom na me ma na foforo e godu ye krom anyumere ya tam de to me ma mi ni ofa mu mpani fo me to me ni za dia bi nua ba no le ba ko akumase o ba ya kire me ni nti pese mo musa mi nuaba no ya fe mi nuaba ni busa na salmon no ni tri amfa ma no no e bia oni ni na eni ni kire sika so wakan
na mza afra ba yenye fe ba yetai papa se Samuel no di tin ore ya ka bi hu na die biem ko be se wiase be sei kamani na sanka ore le ni no so ore ya kamani na ka bi hu na die biem ko be se wiase be sei e no kura wa ni no e no sunsun so na mdete wi okay enti wo kan sa kire wabusuafo no me ka za kire wabusuafo ma me ne ba ko ti ho o ka se Samuel no se di tin ore ya ka hu na die biem ko ni be fra enti wa hu se emema ba o yere omo ba na ho ofa mpana we hu ma hu 3 times physically 3 times asan we ya wakana no ya no mi donyame ne me salami ye ne me maami a wada fom uti nkanya abutre na menya na me dwene nsan bebre hu nka me kuni ba ewo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e na okwa koto dwane abra be ma no nti ukoto be e na me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e dia si ho no no e na odi ntoma sa fom ho dwae ne dem ho dan no se dan ketua bi e na be ma na amenangi no ho adwale no ho wo dem ho e pepa no ho e de bounce pan o sa tena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko he nkra na me ko duru nkra na abonte me ko duru ya na veranda no gate no o mo tum anloko e na me pia na me wura ho e na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no mo e ne bounce pan ndiket nti wo ye dai ena menya abotre gina horom na minti ase minim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ena ne bossa pant ne bibia ne ke o srenku ama tres me so ne ne ma nyina da ho ena nsoro ne bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so se nkan so ne pitina nkan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma ne se na me hwe na me sa de to afide mi so to ki se dem ho sum ka horo na mi afide na mi hwehwe dem ho na mi hwa na be man datam na be man so sore e gina hono na mi bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi ni o so firi bonchi o firi bonchi na de na de o ba dem ha sisia no o se an o ba na o ya na danfo e no be yedwuma ana a se o ba be gal na mi se wa be gale ntu be gale no abontin ho gale ni ho e na dem ha so gale bia ni ha e na dem ha e na o gina managi pan num ile ayeye enka udin kronkron no ena wiai odomankoma nyame enase nkanfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arafo de ade hye awiai yebema yenho aha yebema yenho ye hiehyia na yama yenho akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ene ye fiada ene ye bosome miensen ne de tosonson emfimpinu ne aduonu numu ene ye wei yeda so Ghana bosome mu ebre na wiedu se na wiei yede Asem Beba Dabi dwumadie no yede ba besom na dwumadie yi ena da biara da se yehia asem krope ne ka yese yede suade ebre kro na mu ne yede kire yenho nso ade no nti na wiei a yehia yi nokre moma yenso sesa oba YouTube ne so a dwumadie ni twagu ewo hokop link no fama wunua na wunua mfama ni nua yenyina yenya akwanya no bi na yentie dwumadie ni bi na yehwe dwumadie ni nso bi ene kro ya nso yewo yenuanom ahodo a onom fa yendwumadie live ene we be love radio for Spain dwumadie no twagu ewo Spain abuchiban mu ene yewo GN radio oba United Kingdom mine mu a ehonso onom fa show no live yewo Patmac radio yewo Abawa radio Amansan FM Breni radio ena Sahara radio onom nyina nso wo UK mine mu ene wiei mu a mode montoma abebo ye dia no na mo monitor show no ewo UK nyina no yebema mu nyina ha yebe chiachia mo na yabɔ mo abaso ene mo adwumade amobo ena wiei Kings radio eno so ni TV o Paris France abuchimani mu daache hima radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu ena wiei wonu nyina nso abɔ ade mu abiebie mu a dwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apese makana nanie ena wiei Krobea jata
me ne mapamfo ye ne wahia awie ye ma ye nyina ye ho ha oba de achia me mo ha ya eja akra ompom to say nyankopon adom ho ye pa na so so adom kro na enura ye ko ya san be hia ne enura na eye Ghana da na eye Ghana ye mfa hudie da na asem krope na enura na eringe ewo masum na mi busa mi ankasa me ho na me ni mitibua eko se aso sa fa hudi a ye ka se ebibre mu amanhodo so ya oman Ghana ye ka ho bi ye nya no eyampa na ye questioner enra na sounde ewo madwene mu on purpose yesi oman na nya fa hudie nanso yenhwe abrofo a ebedi yensu free tete besi sabre ya ye kasei sa anyanyam bia wonom ntonkoso ni yeso bio onom gusu di yeso ana wonom ni yeso enkane enana ye hwefa hudie ni hono ene fa weibra yesei ye ni etu nipa ama na free ye mamu aba behwe mo sonom ne de kekeka ho enei ente sa nanso enei anyanyam bia yeti da so hye nkwasomu ana ebibiman ya Ghana ka ho yetumi yeti enra na sa asem we go through madwene a nanso wa wutie me to ama wonso bi na mabusawo se de na ekome madwen mu no ebi akọwadwen mu da na anu yie bɛyi na wo de ma wo ho eja akwaba na me joso ho te sai adumro na daroma ene fiada wode me nkwa kyame ene yibojaye eduru fiada sei nso a na akwaye mokyereda ene ye mokyerede ye nia ye nua ene yade nyina papa sese ye ka sei ofri United States of America obedu full landing obelande ya nyambo akina ena ne maame entidie beye bia ene abusuantena se nom ne settings ahodo esese koso ne de ebe koso papa awie ebe mu akwaba se ufri US maimu ababedu na sebe nyasa wo behwe maame no anim na emom eye de twato ya wu nu ni wo wiase bio eno sikapo onso ye ma odemri fedie koje wa home wache Ghana ade 99 years 99 years a celebration of life when yam finchi aduokono cafe nkawa ha celebration of life ye musa ye ho gone too soon na no na menam Kenya asi duase na meba heavy traffic na chie na say we dia the police for na abebokọ amu ana na traffic yi banka krakra beduru hodomo a yekuta abrantie bi 28 years ya say 25 years ne bana ene omo dey stress free adroba fo a etwam ho ade ba akopɛ na mbusa abe ho say aso krachi enam kwan ben so ene odi wuye enti sabe se wohunu panyini a don't disrespect panyini yesi panyini oni hwe kra no owode obeka sabe wono wa famuda baabi a wo faaye wumfi a wo waduru no wunya nduru baabi a waduru no wono watra ho obetumi aka baabi a wo waduru emu nsem bebre no ode akyerew enti wohunu panyini a eye atwa panyini pruse na waye bi ena wie me ne mapamfo ye hia ye ba besom na na bretio ba mehu se dwumadie no wa join live ena wie a very good afternoon to you osana na ya Krobea Asante se wo ba barekese a o ye loud and clear ewo barekese ha ena wie ya bade mu pa wona na Samoa base ya ena dwumadie no me nso me ne me ba Elvis ye nyina ya bade mu a awie akra Krobea ye nso ye show ena wie Frank Alare ono so aba ahoma ne so ena o se na ada Alare a yedim ya na o se na you are doing a great work yate Alare ye nso ye dazepa Yusuf Islam Achibonka ena o se shalom and a very good afternoon to you. May Allah bless and protect you from all the evildoers. Bo piafo yeda se pa o se akra Krobea. Today is the first Friday of the month of Ramadan. Na yakom chine ni empai bo ayebui yempai bo ne se Allah onsum na omwa yen
Emma yakoma so ade nyina nso mrem nana nie wono nso ajoin ne ene wo se Krobea the wise man pia medase Nyankopɔn so nhira why said ne dia wonso wahunu entimu wahunu mesa no medase pa ene onso wo moa wate Nyankopɔn nhira pa nana no nto nhira nsuo ngu so ena wie kyerewa nana se kyerewa ba nana se kyere ene wo se Krobea na Yaw Asante you are the wisdom man ena wie me Yaw Asante mampon ena me nso mehwe udwumadie no medase eburu King James TV ena was a nice one boss Nyankopɔn nhira pa wate ena wie sabre ya ye kasa ye nso ye ka ho D ena was good afternoon D na humpom te say was ye na bi wo Dubai ena me nso me show Nyankopɔn nhira obo ade kia me no wabedwafo nyina nso yeda se Dubai fo ena wie mo nso mo monitor show ni nyina no yeda mu nyina se esre odoma nkoma ni nhira enso se enkan ena wie hwe ho yie ahwe yie ene bema ewo wiase asa awura awie akwaba eja moma ne mai afidie no mfama me na awie ababa awe botaye ntia ode abaha no yebehunu ya fra o say awura pacho me de Esther Bonimbe eye bie wa no ate pacho Esther de Abonibe pacho Abonibe o ye die ni Esther me pacho me ye frafreni pacho o frafra Krobea so Sirko ne ben kru kase ben ben Bolga Sirko intimusi wo Borga na mafaka ye ko Sirko munya Sirko ka straight wo Borga pacho states no wo Sabzongo haya Sabzongo Sabzongo di ndu kosi Borga dabi ode kosi ekurumo Sirko street hey eni amunsu mu okurum adwuma be titire pa na Sirko homoye obi hospital wo ho adwuma bebre wo mutu gold wo ho dabi aha na adwuma titire ben pa na omoye wo ho oye no aduane ya no ya yes tuzafe ya will say ni bi omamu ya yuane ayina omudi ekura na omudi ayigusu nsogum esa momo de ye aduane noa ene ayewa ye ene pot sei ni bi no enu bi na Sirko fo mo ye mo de amunye kua adwuma amunye bi adwuma so de ye na ye ahono asase ne nsada ye enu Asante ya na ekopara na vrongo ana po ne akodo okay enti momo kopaga na vrongo ana po eho na momo kodo na monya aduane de aba oh okay na yakọ tamale na uruku na ayisari na yakope aduane no e de aba okay wa wo mpebre ne de no ayere wotna yekuro musa na wo mpebre ne ya obeye dey so de wonso obi wo ho a wo mpebre dada na sa obeye dey didi so ayede a obeye didi nso wonye peace to say wa wo pebre okay na wo ba Asante mu ache pacha ya be wo wa ha pacho dabi ya wo Sirko na hwan na do ba Asante mu pacho me ba paadie o ba paadie pacha e pa na obedi wa ha me be huru nkukum oni obi na na ye aduane fufuo banku die hu mu tua na ase de en na ye fufuo banku abetie okay ne die hu o Accra Station Asafo market Accra Station enti wo na wadwuma pa titire a wo ye se ohohuru nkukum pacho ne me ka fufuo no o ka fufuo ne maka banku na waka banku na wa hohuru nkukum me na me hohuru nkukum adwuma na ye me no ene fufuka ne banku ka okay me joba nche na no ma de asiso okay why what da so ye pacho me jai ansa me kunu we ya me ne wo na ma me jai sa adwuma no na ma o jai enti sesi adwuma ben na wo ye e wo kumase ya me ye dokono ton nso ntokɔ no de bia ne ntokɔ no nti me jai ne me sa chinchinam
me chinchinam na ntokona ne ma wodi ye sisi ade na wo ye me sisi me accident de me start me ofie on start adwuma unya accident eno ho mark ne da wo ma so no ena wa no ho no me ano ho na emikunu wano ho ne ye wukunu accident ye wano ena car accident no eye o moma so ehefa na woko na akonya accident na me koto ade aduane wo sade ni manye aduane na me sade a me kope aduane ato me dru traffic light na driver ne se mitwom afede me wan se wa panyan na me aja there is awie driver ni jina o traffic light se twam enti wu twam no sa car na no asa yi fast no na o peso yi fast ko stadium kwa no so na e bom wanu so he make pa o de me ko Wednesday me da 2 days want my ho month man hwem no o de me ko for no jiho jiho na me da ho busume na ho twenu ansa na me nya to na wo ye bibia da adu na atumi ensan bia na mama akọ cheke de ha me okay enti no no se o mama so ne de ye car ne ball okay afi bra wanim obetumi do nsakra gu so good na kasa gu ha we mu e de asem ena na awie yi e de waba ha nya abotre ma wo ho kire wasem mu na mentio mate ye mpacho de me ba ha ne se me no be me na ete de bia menenete wono mindwana dwumbone mano miye ne hwe ewoma na wakachire me se ne mi wa akwala dada na wakachire me se ai mi sisa me ne mambla ne mi sisa me ne mfiri asafu marketing yede mba ne nchen na oye ya na obefa mbag ne o asafu market na ode koye to ode koye no na mi di na chi koye na wanga nchire me so wo yiri wo ho wo na dakoro na me adwuma mu wana ne yire ne baaye se ni kunu no ma baje ne ware ne mis ukunu abesi mpe no wanga njire se yire wo na se na me ne ge no akofo adamfo na ge ne chire de mi kunu ye ni na no mis sa akura de me kura me beja ware na ire akọ te ye wo wa amene ge no ba bia me ko bia bla ge ne dimachi na me na fa adamfo me to atare na to bia man me yese na me de ne basi achire no so de me basi achire no aduane bom yesi ne mabom o mana blan sister no ne bla free akraba say sister me ne ntimi wale ekunu baako de ntino omunua ba wale me papa mu fie ho ntino yesa no omuntimi ma me na me so me pen no omuntimi ma ge ne nya de wale na me so kura wono ya akwala ntimi mere mechomo na akwala na be so no mo so da bida me ntino na omfa akwala no no okwa na open no yira obedi na chi ayere abe wale na me so yo nte omde akwala no ko ye no wansi wada na da kuru na mi ko osirem na mko akwala no ba mi chense sister won so mi kuna ye kunu ne bu no kose na mi se de oya no nte fanisa me ba ye mi sa ko ba bi sin ka me ko ye madwuma me nsi no so bia na o sa ba ye ntokwa me ne no de bia asko kuro we mi de no obo me no ye mi sin no ma campaign fo abom no ma ka na ya jai sa na mi fa enyense no na ode fa so na mene ne nkumbie ma to mi be wo no oniska me kwa agogo mi bla na bae na obetu esika ni na ansa na mi yi ma agogo me ba fie me se mene ne ntena biem na o mo se anyohwe me ntimi ka no anyohwe me ya den me ntena sisa na ware de sa na misiyo na omuka to ye wo mo ani mo na omo se omo betuye ti empe baabi na anyi sa omo betuye na misiyo bla omo betuma free hen free baabi na yeti no na mote hen na yeti baabi omo de ye feeling states wo mo na nim ho no na yeti ho e wa askwa ho na omo se aho na omo de be feeling states na te feeling states wura na ye de ato asase no ti empe baabi nko bla empe dan wo so empe dan ne empe dan ya china na mko hu sister bi na me say sister ye tumi o mini baabi ko me na me mai mini baabi ko ntino pe baabi ma me no so me be bod dan ne wo ne da na adwuma me ho na me be bod ye rokono ne ma no
na misiyo na mekɔ na mekɔda adwuma wura no na me na me ma no nyina na ɔto hyia mo adwuma wura no me ne da adwuma no wa dɔkono wura no nkyɛn saa 3 months ɔne hwan me na me kunu ya bɛrima ne toa wo wɔ hɔ me ne te hɔ 6 months kɔ 7 months ansana bla bi a friend bla koko ya adwuma wɔ social hotel hɔ na bla koko na me hu na me se bla koko me sraw to wonya asase bia ma me wɔ ha ba bia ma me mbɔ me dan bi na sisi me kuta nkwala mian me nya ba bi nkɔ na so oh sister Esther obe ma mba bi wa na o ma mba bi me o ma mba bi na mkoto nnua wɔ Angola na ɔde ne sika kan na yi na ye boardan me se woti me bo me sa wa se wɔn ne mam de wɔn na kɔfa ma asaf market ba enti nyime a ko me hu sa abla koku no mane me sa asase mbo ayi nti me sisa me ne woti me papa me ne nyina mtimi to ne ma na wa sese ne nyina na me sisa ne ma no kosire ma na o ma be ka ti mene ne tina 23 years ni nso ono ase mene ne tina 17 years 18 years ni me say me bakura me be wo ne nansi akura no wanye sen wanye 18 years odi akwala ne jon ko si esirim 10 years ni me hu akwala ne da ti akwala no kura wa ko sen de wo nchen kura wa ko sen na wo se me betina nchen se me ne nkasa me ko gal me se wabu msa na mko gal mse me bra mo wa sa to mo ho de sekan ba ho se obekum wo gal mse yin akose na mko ye gal mse no to mo ho no nka wo be bu mo ho na wo mo kan ya na o de sekan se wo obekumi ni na so no sa atam no so mpa ba o mo be kan ya na o mo se nya hwe ya aware ni bia no me blet me kan ya aware ni bia ntifa ne sa wo na wo yipanyin te hoan na msuyo na masako sa na nuya asem we aba ha no ka me mfa mba ha ne mfa mba achina watiti mi ache de enti wotimi begina wase akwase aba wokọ mmema ho mmema du ma frewe we se te na ye ayi bibi mi unante kura na ma fele kura onipa so me to aduana kura na obi betwam kura wase ukunu se ompra for doso se no mo te se omo huru mi wo eho no na ye anifele na misida bi na mitu free askwa ho na me ko yijuso kotena juso sa na me de ma me bisu kan me de ye pipe no oba ye sa na misida bi me sa blay wo be so titim me sa be tena me nsuo no so na de besi bia na si nti me wo ha na me ti wo sa tu free juso asa betena ha nti me ba ha na o se oba ba o ka kira me dan fo bi se an oba na me so oba ba ye de me wo ampa me wo na oba sisters bona me ye o nyinala fa me bon cheme why na e pa o chewe kununi wasi me fam ne bon cheno nkwala nti o nkwala nti wode nkwala na betena no obi a obi hu no bia wasi a wapam o yire se nti me ma nkwala ne yire mbe me na onu so nti me buaye na nkwala ne ko school no so afere wa dwena abafie wo kan se dia me ntimi posumiti me anyini nkwala ne so nyina na mo nyini nti mo nim dia ombaye nti sa dia wa kan dia mate wasiyo me ba ye mbusumienu mbusumiensa wasan starting wanya hu se obi afre fun so a hwan na manie enye o boy fo na eda so frowi na me se na ntimi me Yusuf na nka obi a mfre me o na ye ntokwa de bia na me se bla wari enye force me bla so ba ye mo ho ade o de chinichi sahabe sinne wonko ye mo ade me to ho sa nso bra o buru mu nyina me te ho sa amenye hwe nso obetima bom sa nti de ekone de me we de ekona me wu aja me man nti me de ba ko antina ho wase me de ne ko antina ho a wono osi wonne achina na wo ye na adwen so obetiti me mama wudu obetiti mama wu me mama kura no aka achina nse de ope bia wonye me nti no de me ma me kan no no yere kasa
na msuo mate nti na me fra me mam na me ka kire mam se na ade asem na wo ka kire wase no na so won ka hwe na me se nga me na mam ya aka din me na me fra me mam one ne ya aka wo hwan nam be ma na asem na o kan ni ti asem am o kan na ye me ya na me fra me bla ba ko sususu kire no se me mam ya wo achime ya wo me ama ma abakum asabe hia be me na o mo bet iti me sei na o se nyesa ana me ma bet ma kan won to me ka sa na be ma no oboa na obe fra me ma me abuzen na friend ma abuzen ma me say wa anka sa na me say me ma me aka de nti me ma me anyini ebia na wano no mpe ne sa ti na ebia wa kan sa ma me kunde bia ya hofo ne dia askofo ne de wo kirechiro ma o me ma me di na obonti no me mpe sa de no na o mo si me ntwa so me wo ha na me nya accident ya o de kasa na de bia o ba me de wo ko hospital me ka bo ho na he o busa ni bia nsi ho enye wo memintia na me se papa wo ye ma me de ma nka so wa anye papa ma me o wa ye papa ma me enso de bia obedi matem akire we na wa akire we na ye na ha me mpesa me ye obibia kasi manim say sister there o ye wa anyem ye say da bi won kasa da o de me ko gina na o de me ko gina na o kasa me pen sa me ne ntokwa na eye bi wo na me ko ye na sister bi me dan fon o say sister o kunu o yampa ebu na me sa ade o so se ne ntokwa mu ko de bie te nka un fon hu manya me sa na me so me sa me person me ko na me ko Pentecost watiti misama jai miko uromai watiti misama jai ntimi atine fie na say omo wa mpa ebo bi wo awo juso o de ato aso omo wa mpa ebo bi wo nti o membra ne yere ye nkon me so the same na omo bo mpa no say Friday to Monday to adibechi Tuesday nti membra Monday mbeda adichi Tuesday na ya sole ntem na yere ye ko ni akobọ mpae na anwumre na ya sa akobọ mpae na msuyo te me ade ba chi ame ba kon na mka kire me ba kon mpae bo wa nkasa na opie na okonum ni nsabae me so me fa so na me da me bo mpae na wie me da no ade chi na me se ade chi a me ba kwa bo sister me kwa ayu asolo ontime me bedwala ko wan fi ayete se wonte won so no atepa na mi mani na okọ aduma na me fa matare ewe ya na me de ntoma ka na me de mediko na me ko sister no from na me ko empire bono ti ko na me bai we se ai uko he na wa mbuta me na okọ kire sister bi wo ho se ai me ko boy ho na mba afi na mamba nti wono onye de wonti na de mo wondidi de mo me da fo na sister ne bo mama ne me anu ne wonu ne ehia no na me de wodwunu ko no wodwunu 1990 no se me wo boy da be na wo hu se be ma bi fam ko di mi ana se na de bi enso saa so na obeka akosi te de wono no pe na yin sa na nya me pe wo me kasa no na ahye na wose ai kwasiaba o soala ubotutu na ubodwaman ba onu de wonye sa no me say wa ye ma de kura wo ye ni ma bia efi a wo ye gum so nyina no me manka wa asam na wo mom na wo ka kire me ye dwamani no da be na me fa wo nua da ona obusa be ma ne sa da be na me fa wo nua da ana me fa wo kurom ni da me ye dwamani na me ni mi yansa na metimi nante sa nante no da be na me fa wo nua da ahwa na wode ababi na ahwa ne de na nya kora na obebo me yani na hofo na omode jayo na me ko se sister bi dem Asem Beba Dabi ade ya wansi mu hwa ne 3 days ne 4 days kon na nkwala no be ko nso menye adwuma na me ga kira me ba boy bi se sisi a me sika aka mu nyina ye 20 cedi to mo papa de
adwuma wo ayɛ a ɔbɛnya aduane ama mo adidi nte monji to ntesiri no enso nte monkom papa ebia no akwanya aduane wakotwa fufuo no bia ma mo adia na mo de 10 na yɛde akoto aduane wɔ school mo bɛba na ma no aduane yɛde asipo na akwana no siwe mate na mkoe to mkoe na mkoe na adwuma mo se mama se o niska o na wama sika na wɔn kɔ school wɔsi kɔ se ba na wɔkɔ di no ho baaye no oniska me na membe wo mfufuo ɛde bɛ hwɛ mama nyi ni wa ho ɔno kɔ se adwuma sa no wɔnyɛ sa no wɔka no na adwuma mo na akwala no so yɛ din na wɔma maame bi wɔ na wɔma no aduane ɔtwa aduane no bi na ɔma nkwala no mu die na nkwala nta da ɔmo na ɔmo kɔ ɔmo school ba nkwala no ba na ɔse mama osoma mo ɔyɛ dada hɔ a yɛ nkɔ biem na me sa ade ɔso yɛ kɔ yɛ se na ɔyɛ de wɔkae na me sa mo ntwa so dada na nkura na nsi a wo ba ya wo kɔ 8 years na wo hu ni se na firi titi na asema wo kan na enso de wo pɛ no enye hɔ ntimi ka sana onse na odi nkwala na chi na obae asam bɛ na mi gina hɔ kasa na me se asam de wo tie na sa na mtie ayon boy bon bɛ na mi yaw ayon boy mi no wotena dadaada bon bɛn na wotom wa skokuro we mbabia obɛfam bi obɛfa ho bia wotom me de na me de ayaw na wotom sa susu tom ma nkwala susu tom me na omontimi nto de wotom ya omotom ya ka abom no susu tom me anyi se ne na meti o na me bom bla papa bi anyi wunti ma nkotom ma sa su bi so meto asa asiwa atu putoja meto asa asunu wunti nanka mi ko mi kuro mu kwasi da kura na mi ye wo bukuro man ma ye ni ye e ka sa ai kwasi aba mi se wo ye nne de bia wo ko wanim e cheme mi yeska na mi sa wo yeska mi na mi ye wa na wo de odi wusika ye no unim de odi wusika ye odi wusika bomba pemba odi usika boy game wa usuma ko me de musika ko boy game da metima chire me yem kwam akopema yimire me nidi onso odi o last morning na ko boy game odi o last morning na ba kokko no mensa odi o last morning na ba kokko di twa enso onema na yesen ahodo asenti na ho nto no wase ai wano na ondi bi na onyere so me ya me kodi me say me de me pe ade pa ba fie wo de wo pe ade bon na wo de kwa abonte wo de usika ne kwa abonte so me pe de ebe boa me ntina me de ba fie no nti me nya sika chen wa enfan fa as me nya sika chen me ma nsoma wo busu na wo ye ntina wo nya sika na nya china de nti me chiriba miensa wa fa no Why chiriba miensa? Mi chiriba miensa. Day. Day. Akwala no Cape Coast. And our friend say, ni kunu ni te no Cape Coast wo nto oba me ho. Na me so ombla, na me yedo kunu. Nti ombla na mpese me kosirem na omo say me mbra na omo hu mi ache nti me pese me kosirem Christmas say. To ombe boa me na omo yam do kunu ne ma me. Na me kosirem me mbla. No so oyo. Obe ba na akwala ba na me gya adwuma ne ma akwala no. Na me kosirem. Ti mo osirem sa na wo aso dem na obi fra me. Sister nti asopala ya onua na me say me chirba miensa no me chirba mienu kwa miensa no aye me nua pa nye nche ma mba ko papa ba ko o say sister nye no kure na me say aye no kura pa me ne unwe ya na unwe ne nante me ne ye nua pa no me say sa nte me dru fie na sister ne sa fresh ukunu hwani ye pa ukunu ye udini pa na me say ade wasu sha de won ne ge ne ye no omo obibiye na me say oni unua ne ye no obibiye na me say sa na me susu sa nyere emma me nua no me kunu de won onfa ho wono de won fa ho nti wo betime aye sa na me nua ne de wo hu se me kunu no ntimi nya sa na ema no
te bia ya agoro na omu nyina yere edie nti meba te na me yes Monday na betu me fruka te sa Monday na ma fruka na de chen Tuesday na me ka chen ma me sa kokuma so na ma me ah de asam na uba ya ni 5 days na atumi no ade a uba ya no wanye na wo sa kokuma so na me ah mpese me ko hwe ade bi nti me pese me ko obi so me hwe ade sisi ya nti me pese me ko no se ah de ba asam na me so da bi enye bibia nti ma bo ma mi amane na mfruka ya hoka na mbaya me si sa wozongo na mfre me kunu se ma bedu o se na obeyere sisi ya na nsia ukoye no ukoyere na uba sisi na me se na miru fi ma de bi adikura na me koye na ma ja no ha na me mbefa ti na me yere me saba no se ono kura omo wo ayie wo asaf market ho to ono no wo asaf na msuyo me dia ma bedu sa ozongo no suyo do me oba na me so ma fa apreje ne bintumi kofie no suyo ti me do na me nua no in fact ehime me ya me nua no so hu me no de na edo na ewo ye mu no ono so hu de na ewo o de wani ko hu yi me ma hu ti na me yedi nti de bia me ni akwala ni yero kuna me so kafie na hohoro na ma no na me nkoton ro kono ne wodwansen so osuyo na me de eseda fo a mo beteteme omo yere ema me ti me ba amanfo so omo ntete wukuru ne wonu ane ma nti blab sister bi wo free wa wo ye adwuma wo sisi anya me fa ne kransi ye wawu wonu ne ko hu ye na wo fra me say sister bla na wukunu ampasma o kanu no kre koroto se wanuna hu se wanuna wura na ho na watena mikunu naso sister na wa free mu no onu hunu se hu nua na woro ne ho na watena mikunu naso ewei owo dem valanda bi so wa wura no ho na wade ntoma asini mu na watena mikunu naso mikunu pian tena ne naso se ti asam no no kre na me say wa hu ana no say ai wa hu we de want me ntro anyere ma no na me suyo na mbai to me bai na me frɛ me nua ne say na sister gifting nto pa ade a bon pa na me de yaw na wono me kuna awonye mo ha me mpra me ne te wonye mo ha de na otimi ye saa na mawe akwala njina wankasa wankasa wode obe wankahwe tinenwumre no na me se me committee wa askwade dem te wonye aduan wose wontimi ya aduan no na me se de ntina wose wontimi ya aduan wose wontimi ya aduan wontimi ya aduan na ma be ka kire ne se opemikun na me se wontimi ya wona ukuta nkwala o me yefunu yesen me mai me yi 5 sidima oma me oma no so me osikani ina so me ba ono okunu no ono ombra na madumi sikanti minisika me meti sika ma wose koto eduana ma nkwala na me de faso na me ko sa atam no so no na shime me se bla metimi wura dem metimi wura abia ba mo ha apatesa na ma we o di adani apatasiri ano dia score de obeka me se me dru me instance me 25 cd o 27 cd me boa na ma bo deep one me hu me kunu me hu ni se ana ayeti se me hu dia me beye no te me no me sana na ma yeku be ma ni ntina okọbo okọwi apetese o wi apetese na ai omode Esther Jeyo askwafo obie oma muni me omode Jeyo sister Esther embo and dana yombo nti enye sa ne ma no mesuyo obuwa me nu aduan kora na nam si ho a na ma wura ofa ya bawa na me nkwa sister adwo ba mu ho a
enko twa appetizer mintimi twa aduane no kora nduru mienu awo nem mitimi bo na ma das baby awo timi bura na ma da baby kura minim baby ameda be maninti atimani so anam se awrade do mo wate awo na nyim ibra me buse fo bie ni ho amuni minsanu na me de me ho kwada ne nsa ko winsani mitimi ya ana yo mate de nyame pe na nyame yo de anyi nipa de nipa pe na nyame ye me yes an me timi wo de ma na masua na me de masem ko to peyin bi so na wa chiri se mo se jai ukunu jai no jai ne chiri die sa obewu sabre na ni nyina na o se standard so temo so da so te so na da kurna me se ai gifting so pala ni yekrom ni din na ne brof din ne ya gift no me se so pala sha me we wo senya enye so ye menua ka de bisi no anya depa sa de na me kan sa asem na akwala ne sisa ne ma na ko fa pragia bae no fa me ne ma nyina me gina na oyi ne me ne mama abu ntino me nim tama wodi yere oyi ne me ne ma no oyi me ntade aye fine na anche ke kura me se ko me na me de wo frita kura de bae mia na mama wako tiko no ko fa kawo asaf market no koy ewuma na me won frame onu de ofra be ma na onu ne di nkomo ye bibia na oba na waka chi no onua na frame o ase ho ye ate sa me nua ba ku bi o school mo o sandoma no anyi school o sandoma na wasi no na me ya ne basa me ma me se ai sa dia won sini fie ho won mra me nchen ho na me hwe ne kakra ne sisi ne pipi ne ekosoro nti wa ba beti no ho a me bla be kasasa nti me ma akwala ne mra me nchen o ma me BP kosoro nti unua ne free sande mamre kumase okay na msuo me de ba ya yes and me nua me ba me nchen a ne ehu ayede abom na msuo na ma wano no akwala mi ma me ka chire no ebaaye no so no wonyem wano so anganjira ni ma me se wonyem wasi no hoye no base wasi wananta na wabela wayese ma me sunnim no wasi wamra me to wode wafurka na wona vrongo na wafurka na beba woba me won na yensa na ayede epese to woba no wano so anganjira me se wonyem me yadwana was me nidi me pese na me say wo de awo ye premani o no say sister ni premani afere adakuru na watumi ense ko bosum no say sister Esther ni yase ni ya no so yase ben na ya wo ya no say nsuo bi firi ni me yase ba no say nsuo be wo say me kura minimo na me say sadia yenko agugu na ni omko checking ebia na o wayi ubebu nsa na ye o sa na bibi na hawa na mo ahwe me pe hospital ko me tikura ya me ko hospital enti me ko na mo se achina be wu ma me wa sanye obi aka ho na me sa na mo frɛ mo agogo enti me sister Nancy ni se de na ha na me chirechiri mo se o ma no mbesi na on check no na on hwe adekoro na me ko shala na me ko ya yi kura na kwa na msiyo o sister na ko na o mo check na o mo se wonyem na yinsa ne pesa asay kura na akwala wanye 3 months no wade furka no na chikni sa ne sisi mu ye mre te akwala no baba abesina ko wonye ne de te meka 50 million na msiyo mate na mfra minua palena na mse palena say na abo no palena say sister na 50 million ko fa ne he
na so me me tu susu bi wo Roman ti uwa adwuma ma aja adwuma no bla bɛhwɛ no wa na me kɔ Roman kɔ yiska sika ye beto ye nti ɛyɛ dɛ me ko agye me nua no na wasuo na akwala no bɛgye no aho na akɔ yiska ne ba ye fast forward to aso me kɔ yiska no ye bibia amhora akwala no na sɛ we nyinse na bɛsen kɔ ya ba fie ne bosum yensa ekɔ bosum nan ne mu ne ho akyenkyene okay na me sɛ boa me nsa nkɔfo obi abiem te wo hɔ de boa me na yina yɛrɔkono no 40 siri na metua manfo no na me de amam na o de atusu de abɛya o school no bebie no na wanye sika na yeso anye kakra yɛre akan akwala no suyo na misio te me nwane na se eyi me nua sɔre na yɛ adwuma osu obɛda wa me fira na pa ba betena nyina me yɛ madwuma nyina awie na akwala no wompie ma na me de kɔto me nua na pale na nanim se awuluko bae se ni se na wɔyɛ was ɛyɛ nwane no bunu ada wa akwala kete wa ba kuma se so mbe yɛ adwuma na ogigi ne saa enjije wo muso saa o sa omu ba kuma sa no omu mpese omu yɛ adwuma no se oyɛ akwala otiti ne saa na wa pia bonten a anu wa ju nsɛm no timi so me peyini timi me koyɛ saa na ma focus wo nua korampo na oyɛ ne se na nka obi so de yɛ ntimi nkasa ntimi nua no betu no fu na me nua ne so wabɛba wa amba so oyɛ de bia mo ye ntime ka se me de do kono na me baboy bi me baboy ne so me sif ne ne me nchina mo ne me nkruma ne hyeto na me so na mo do kono na epia na mo de ahyani hwan ne hwan me kunu ne me nua katewa no na mo de asiani ebiem na me se so na mo ya nti da kuru bi na me fa yesi nema na me omba horo mpabo na me sisa mpabo na mpabo we acho last bi na odi mpabo we ba siremi na eda so na me say so mo de amunto nema mia na me ble ede mama osirem mpabo samena de ben na malori so mo nya adwuma won so ba ya wa ba ka mpabo ya asem me to yenye ne asemu so de bia no na me de bo mo anka ma pia kwahye ewuram mun to he de na ham mo wa sister pain wa wo no hom de nka mo kwahye bodamfo ne bia na nka wo nhwemo a nka wo behu si yes afira akwala no a enkasa asem ne nkyira me sister wo ya wadwun so bedidi matema na paya memfa mo ho nkyɛw na wo Esther eya na wo ye nim bia na me hwe odin na me so awul go de asem na wo ka kyerɛ me no me be bu ani su ma ba bia wote no me ahwa na spirit na wo mo ho no se kono me nsa no me ba bubu akwala no na ka bibi ka kyerɛ se kono mo nsa no so me num nsa me nkasa ba kasisi me suable na kono me ko me se wa fire mama apatasi 5 cedi wase wadidi na me se blaya me nidi ye mama wase mema 3 cedi me se 3 cedi anya me hwe yo na me ne bla ne di ho chinia na o hwe na o de mama o ma 5 cedi no 5 cedi no glana fitane ma me de bosso me koye na me se wulgo de asam na wo ka kire me no o buwie ye no e na de ko wo ko so me se wulgo de asam pa na ba otirima wo ka sa asam ma me akwala ne jina odi won kasa me se ka de wo kan ye na wan ka de wo kan ye na annen ka me kire ma adwen ya kire wo pa akwala ne yam kan na kura wan kasa na me yedi na me wura dem nam kodai nam jal me sole nam jaliye
dwale wie no me say he obenu aduan was yo obaka die ho was yo na man sika na okodi dwa ono no ye de na hu se be man ne nada so me ba boy me ba bi wo ho ono na ma me hu ye was wo ya was so no mu wo ya was so ma wol ko satam na ono ne afi ne wonante te na asem bia ono no be hu bia no obeka wo ye sa wo ya akwala nto oni sa akwala oni nte wo hu asem bia no aka mama we ayese te waka sa no me say ho na kira o sa wo sitwa mama awul ko dada so no ma no wa yese wa mia no fo no wa pija no me say dabi nte me akwala ne kan sa 3 times no manje antum na me sio nte sa de na me ko buru ya me ka kira nse wanka adekura na wo kasatiem na mebono no akwala no na bibi ba na adwin se onka bibi nkiram na insana menum ye nti na o mpese waka asam koro na nyade enkiram te me man sika man no aduane ye bibi awie na so na menu apole na ono wate se bibi sa ya ho area for no boys na guess na mo no mo nim se mi kunu fa akwala no te no ma ka akiram nua na mana wono na ya we say na aba enti wo be hunu bibia na aha ti me pie no nti me man nu aduane ni wie na eyi na edi ye na me sesa ade me ko meet wa Asaf market enti kopole na ho enti na ha ti kopole na ho na me kopole na ho ya me ma aduma nwire no me fra pole na 78 me fra pole na no wa hia me wo bebia ye ton rokono no no wa hia me wa na yakufia kwada kwala no suyo me du mo na ni ma me fa aka na no so twa ka akwan no so wanko pole na ho no wadru ho na wasada na chi wo hu so me furka na wasada na chi ntumi so me dru so me ayi asafita mo ho no na me se mate mi ro afi ma misika manfo misika ntumi nya sika bia anya de enti o mate no sika ayi na mate no si me fa mi di mirka me de fa mo ho ne ko pie akoma ye fa na ya mpa so se wan first camp we fiska dabi so sa na ahofo ne ka kira me se me yete se me nko baabi na me sanda na baba okay enti wo fa mo ho e na baaye me du akoma ye fa me na blabi ya fra ne bla kofi wo se na Esther nyi sisi na wo so ko Asaf market na wo sa kofi na me se me ru afi ade nti me ko fa no asiyo ka ho so no munim de ekoso no ase kan ho na besine yanko na msiyo na dimirika no de me ba ne kira me pepepe na me ye waso me du ha me bie punu ne den na me hu de bisi ampa so me du ha no me bie punu ne den na me wura na wo butumi nua no so wo butumi in fact ha me wa hu mi na ne yem shin no sole ne single sun ko ne na shan won hwehwe minua no so no opagya na tare na wonu so won hwehwe be ma ni butu ro koso na mi so mi du na mi kunu no hu mi an ne yem shin no opie no nti wo be pie na ka minua ne hye o me bo minua na pa ama ye hofo ni na ada ne dwom ho na o mbe patent minua no jibum na odi mirika ko wura palena o ko palena no na misane sa de ko wura palena mo mi ko dura na palena kununu busa me no som me ba ha nyina ne me ho so na me nim ba bia me won ma akoko makora na me ho so me sa Asem Beba Dabi na hwana palena kununu man ka sika so onko enti wo nuanom mienu ba ko afri Cape Coast ba ye ba ko onu nso free srem ba ye no ni nyina wo kunu afa wo tobo be ma ne friend say o de Christopher Atenga de Atenga na ne gam name ne nickname ne Iron Boy o ye adwuma ben wo fufuo Asem Beba Dabi o ye adwuma ben wo fufuo ewe o asko ho a o wo fufuo toba fufuo pacha tim e wa asko pacha ni na chi asem we ya wo kan wakobo
fufuo wura amane se omu nyina mabom obi eni ho ne master fo nyina la wo twoba ho mu nim obi a wo be huru nkuko obi a omu nim no de woye nyina fitafo na omu wamponsa mu nyina omu nim no okay omu nim okay akwala kura nim okay tobo Esther die nti pa ne amo abaha die ne hia nti amo abaha de hia me pa me ba ha ne se na anu ya asem a wo ba ya wo se me makọ me boyfriend ho na enye sa me anko asole nti wade snap eba ebebom dua manko boy ho manko asole nti wo bebom dua na me so me de me yan sa na wo bebom dua de enye ne first time ne enye ne second time ne de bia o ta bodua no o ta friend ntwa wata fra subli wata fra lasa no abodua ukoka wasema modua medema no na akaka wadina no keka wadina no keka dad bia nso mi hunu so enti sese ye ka sei iron boy wabodua na me de minim me enye me nenam timi nipa adwunum de me timi hu se wabodua na wa modua no wano so wade snap na kosua ne ba fie se afra me sister ba ko de ano wo bu na sumi apai ne fon yi wa fra na afra me blab ka ho se wo bebom dua wa ko busum so na busum ne wura ne ka kire nse me ko boy ho na man ko be asore to wo bebom dua me wu a me busia fo baba be dase enti die nti na waba ha opese enye de na ma die nti a me bae ne se mo mua me afri tititi na me de ho sa be pim sa bre mi hu de mua a wo boa me na wo be kuma firi asaso we so ti mo mua me na me nja me wade no wanye ne wade no akowale mi so meti ho ani matena ho me mpeso no o mamu me kwa mu sukura bi se ya woni ne tentabo dan ba akum da bi ra mia na be ko bo me dan eye mi bibia oti hobi oti esco police esi na ne die nti no otumi free ho fast na apuni ko sia de ba me hoye ni mi yesiga chen no me business na me ye no me ayed me ko gigi loan na me yesiga chen na me se loan for no so man ko tua o mkanka o match me atum dada nso enti sesi a wo pese ye moa wo se iron boy e mani nsi wo nchen bi pa cho da bi ye ntwaso ware ye no kura wa ware wo waso awale me wase ne yire ne me aha ye wo kwan a ye fa so de ware wo ba wo wakoye wo ho ade wakohu abusua akoye wa mamre da bra enti ye mpratwe mpratwe one na wo sei me ne na wo mienu wa wia ba ko na konukrom mfie du ba ko ne mi hu akwala no me ko me nante firi ha ko bola na omukrom ho ebusa ko sa papa na ka kire me se ai wano ayombo na de akwala ne ba ekoma na niswa na okoji akwala ne firi niswa ne ntimi hwe akwala no koji akwala ne ba enti wano ontimi mfa akwala ne mame ta ayombo mbla ebesi nne ayombo nko ya akwala ne sunu nam kurom ho me hia me ba okay atie for na Esther abone be okay frafrani abaya ono ne wo yanim ha na ode ne boyfriend yesi a friend Christopher Atenga dodo na anim si a friend Iron boy oye twoba adwuma owo fufuo ewo askwa odonna ode no aba yanim hayi enti ebra wo hunu se oni onua no mienu nyina da no still na oda so ba wo nchen pacha no oda so ba no ba na won so de ma no wa mfama no ni be bo atwede sa ma de achi wa mfama na enti oba na oda so de ma no na mi yare ma mfama no obe wonu so mfa ayibia o obe wa ponto wanim titam bia manim soa sa ono mo baby o me sisi wode aba bra kwa meti asko yiho wa behu otia o be kan ni ne wode aba na bo me sisi me koda g 7 days g 7 days
nti enye nne na o yes awo no de obepra wo ne kwa obeku ekunu de awo fa no kwa okay sesi a woda so bo me de anunti na wo pese wo so obeti tim no nso entimi nye sa na ema no so da oda so do ma petese da me nom biem afri simene ni nye kasa me ansa na me ko nye accident me ko adjuso san baaye me ko adjuso sister bi na tumfo se me njaya bewu ampanso me jaye me kura me hu apatazi na ye te se me bo fono me na me so nte bia asore sisi asore a me koyi me bofo na oma to ma na me di masami na da omo ma omo bo gina so bo mpa ya ma me de me num nsa biom obi ne tu fo sebra ha obi tu mufo metie ye na me woju so no na aso beba last year no kura na nka me se me ba na me ye ya na omo se me njai te me master me ne ye adwuma wo juso JSS ho na waka kire me sister Esther nyehwe fanisa wonu ho se ohia ayom boy manum ho ka mitimi ka se me ko num aduro kura manum aduro 2 times me de sapo ya ye dwale bi ase dem 2 times obetwae en wanum aduro nso minum aduro eno nso anya ohwe eno wode okoto we say eduane awe enwo da we say anwa kokko no enwo no de bremna na unomo minum ye me fe na wase onye biem enti nka be ma ninti nka wuku ho Esther ka wuku ho enam be ma na tete nti na ene bie wano na ka kire ne se Iron Boy ensi mi nchen wo wiase bie we ka kire de pacho me ka kire se me wa ma me mba me nchen ya we wodi ni obetima kume every time bia ope okay tobo Iron Boy odun so yedi ani onu so fa freni no ofribongo pacha okay frafreni abranti a ofribongo so pese wani ka wa Asante mai mu a ye ba mu ani aka so won pese wani be ka u be jai fufuwo na wadwane efri Asante nya odia Asante ya oman enti se wo ye hoho na wo obi kuro so ana obi mam na wo dane wo hoho beto abontin prumu a unya asem saade we nipa bebri ye bi ofri ni kuro e na akokuro fufuro so ono na ekodane ne hoho beto abontin prumu ubenya asem aswe I tell you get issue problem na wo oba wuti hoi die na beka be ma se da bia wonu so be bie na no aka se Esther wo fa machio die na wo so ye entima be ma ne kasa kanu kura kira me na mi die entia wono ne kasa ne se uns me to ade te o ma munni munsu na me wa krestesi na boys a mo lori enkokko ne kon nyina me ye o mu free mi wasire mu nyina boys mi oba adamfo mema na mi ne omo ye free nso wo kan ye se no mi trust ni ma bi so sa se mi nya de mi no mema bebre nya de enye free na me to ade obi timi ka se fa aduane bra me ha nti fra me fra no afre fa aduane bra me ja aduane do kono yikura no na ma mechi obi timi fra me fa nambra ma warka Johnson fa nambra mu Roma hell sister Esther fa nambra mu so amrana bat na me de akọ ma wo na ma ji misika obi so wa se wo share esremni aba ya bia wo chinchinam ne nchinam de
o ni min nchi na me che enti sa amanfo frɛfrɛ wo nti no ɔse ya me mpran no yesu wa chi me se be ma bi ana me ne be ma bi kwada da mu ana wo husuma makɔ hotel so da me nim sa na me ne ye nso wo hu be ma number wo me fon so a no afrɛ no ye be ma no aka kyerɛ so wonim se me yere no no ana na be ma kora na aka se na o yere dia so oton ade obi so wa otimi ka kyerɛ se na o yere won pɛ so o yere obi be fra na mane nsoa ne ma nkɔ akima ana mane ndade ase nipa kora di na atam mfa so me mfa so a menya firi no hono no okay Kofi akobe buru nana wadaro ma mejo so na mpomu mi kofi nana nyame adom me ho oden me nifse won so nyame adom ho adom kro no a odine fie asan fem ye na wiye yi mesremo many fit homeopathic clinic for edieshia yeshia se ya eye nkyerɛkyerɛ eye adesua eye adekyerɛ yese se obi kase obesan yade bite sa abo aponche oso odwonde se yade ha wodo mema ho aduru wa check aponche Johnson so what ase de wote yade ase tumi kyerɛ yade mu ma hunu sɛne ye wo yade no empempensuo se de wa koduru so wantu anama wa de betumi aye odie no sa nipa no eninim dia obetumi asa wo yade enti da bia meka se fit homeopathic clinic focus obesa wo yade a odika kyerɛ sɛ onimde awiai kyerɛ me ne matie fo kofi nana nyame show me den chas nko free faith homeopathic clinic at the bro ya joso etie fo nyina ya joso nana on say Ghana month nti the rest de eni mesi kwa bibia idin sa abosum we mu sure na no kwani nyame ne mini ye nyina ye ni tua yenim Ghana apom den but wo fie no de ona abuhu se de wapom den sitie yeah ye hwe se de enipa obi o ha yade di nya yade nti wontimi nkɔ adwuma yade nti wontimi ye bibia ne du fie adase a ɔse yade dodo no ano ɛkyɛ apomden ɛho nsɛm sɛne yɛbɛyɛ a yade ne bobu hu baabi obɛkorɔ enipa ɛbrɛ wa yaresɛm obi o ɔbɛba no ɔba yɛ hɔ a na wo diagnose na wotimu sɛ ne yade no nka ɔba hɔ ntɛm a enka anye ne saa obi wa hu no si a na sɛ wa akra no owura ho ama no because yase nipa a wa wokɔba wotimi ye obi bia na yade aba prekope na wontimi ye hwe na odadem ya na ehadwen na de ehu ne sɛ wo sɛ yade mfa kwa ba ko se ne ba sɛnki yenim kwa yade fa so ba dodo no ano enka ye bedwane afiri ho yeah na obi o ha ne de obefa no ne didiem ono aduane onim so odi ame na no ho atɔ no enu a na ekofa yade na bre no na saa na ebi fa no enem obi o ho so kra no a ebi a wotena ka mu a obi mfifre body contact ne niema no so etimi ede yade ba ndi kwan a ede yade ba no edɔɔso eye bebrebe intimesew se wutie mi amenka sa wo de waduane a wudi ye kama wudidi kama nti no yade no emma enye saa ne tie ebi kura no a unu obi bɛkyea unu obi bɛhage wobɛtena kam eniema pii ena de yade ne ba intimesew wenti ena yedi mfidie ababegu faith homeopathic clinic sebra wo de oba ye bɛhwɛ wo yade no sɛ yade no nya no nam sɛ wadidiem unsu a wonom nsa wonom anase enam ana unya no ni nyina ye benya adagye ma oni pedua no na ya hwehwɛ ne ye hu yade ne hu yade no so a ye hu aduro ɛwo ho yade ne bi wo a ye ka so silent killer ekum din edoso so pa ekum din na hypertension no sɛ de yesi kum nipa no anodin ono so onanu hadi to say wa benya heart attack na say stroke beba na edo kro yade a eba utimu say onka no ho onna no ho adi uhwe diabetes a oba o ma no musuo pa enipa bia so yase yase onu musuo edu bere no say diabetes na ma no obefa the normal yeah diabetes nipa bi o wa obia ne nipa dua nti obia ne yade ba de ye nipa dua obi diabetes bo betime edi pa na bia nka wonte pedua ti wo o si na nse de mtimi didi kama pa o enam se wo didi no musuo nti no se waye kama enti wonim se wo didi a waye kama de no ho onyare but diabetes no obetime mo didi wanu ma to so mo didi diabetes ko ya obetime mo sko ma ade wontentuma mo anu musuo
Yansu yenim se nsuo de nipadua no de boa pa kesi pa nsuo. Nsuo di nipadua mu akote. Enti dem a wonu nsuo sa didi no na wonim se o we de bibia e kama. Na bi okra no a enam sa wonu nsuo enti odwonso no kala nbesesa. Cause unum ya na esan process na eba enti odwonso no kala no senka eni no eye yellow kakanye dark yellow no ubonso eni ni be clean be white wotimu so odwonso kama pa di wadwin be che so we de ene ese de me ho odin me dwonso no nye dark yellow ana say black ni nyina ne say de odwonso atise cook no also hu say ohawa bam messy yade na silent killers no omu dɔɔso at this time omu diewu enti mesrɛ say wo de bra sɛ wo yare fa number no ba nana enka wo yade yɛhwehwɛ sɛ yade wo ni pedua ni mu a okay enka sɛ wo de wo da o manhyin mu wa to ka mu waduane yɛde besi watum sɛ aduane yɛ hyɛpɛ enti wo de yade de omfa bi nya saa ne tie nyame anya ne saa yade o kwa hodo pii e wo de fa ne mframam yo de fa ne nsuom yade de bibia nti ye nyina ekohia program ase ne yɛ home a ni mframa a home no bia na me ho no betimi nya yare o nti men kasa me de obi o timi kasa me de men ko hospital da ti silent killer no o hyem no o ye na dwuma din won kan won ma won o na dem o ma won ye hwe e ba preko pa na kyese wo de wo kɔ enu na ekum ni pepia yetimi kasa enu no ote ye to dame onyare onyare hwe anye no na wadaroma wo sabe wo dadem na de ebechi wawuda ho edan ni mumo eja nhyew ensuo ma ho mefa wo entidie na ma wuye eno ne asam no enti enipadua no ohaw wom ye didi aye kwae ba no haw wo nipadua ni mu ye ma ye ninku ye nipadua no hwe na ya na me ya se yade ohun ye ni na eho no a nipa de yade ba bibibi no na ya ni nim ni aye kanim ni aye hu cause obi o ha oba na okuta ne picture unim ne den yade no de aba kuta ne picture na hwe enne na wote wanim no a na wotum se wiase nyede wiase nyede kwa yade etimi ma bema kobrane tintin gramo etimi da fom tim ni ade tawo na pepa no ho tawo onu etimi ewura ne shawa no okudare bibia no eno da fom tim a ya tawo ene ade pepa no ho kwa ontimi nwaro ndi obi okwa more than 5 months on sion kan ho da ba say ni pa no na ho odin okoba tena ni kam drive kon kan ko ba bi pesuku bia ade ni siye na makase udi bibia bedi agorokra anyi wani na na yani hoyi e help in e baswa e betimi am na efra enye se bibia boso nko a but yenu ane ye die ni kwan e fa so etena se wa asasi so no wani no ehia se obamu oni akọ ho iti ameka sanse obi o ha na ni prunsuo keke na ono a okoto aduru de eguso obi ani aye kokko no de aduru eguso ti obisa no se wani na ye kokko de na ma wani ye kokko ya de aduru eguso onim ba o de aduru beguso obi o ha okwa nani no o ha na se etwa nchini kakra no de aduru eguso enti onim no otena wa no no ye ne sa na last time na me ka che say last 2 weeks lady bia owo university yo school otio o se nani ni prunsuo nkakranka na ono a obi chen twadu ma na contact na okoto na odi gugu so a afa bi be na otwe ko na otwe mi no anu ohuna de bi na ade a ohun bi mu no ohun bibia bi mi se ohun ade no ohun ni yo ohun hwi bi mu ekọ off na omudi ni kofi watene wa hye demu a tie kasa na otie na ofre ni sister say onfa ye number no ma no na gidia na mu nya e otuye no oba less than 2 weeks. Your videos ni nyina o me fon so advance you less than 2 weeks oba nye bibi gidigidi o ye wo hye na ni so keke ne edi ko afidie mu kire ne ma aba ama na ni no atimi akọ off ena afidie nche se ye ma na do we ha na ne wi ena detoxify no simple ye just less than 2 weeks esi onu ahu na de we bibi okọ osan akọ back to school na video wa oye ba ni se de na ni esi agye no ihu bi da ena me se hwe ani ushele di no said no fesiti na nka na ni dum a fra abreho wani nso nya fra eno anu no asamasa akwa se HIV wo yen bibi ehye biem asa enti nyame adomo bae na no
makase ade hyase na hu ntem na ko na usi anu ntem a ebo wa nkasa ko sika no se bia wo de 1000 e besa hu yade a hu ntem a bia 500 cedis kakra bi eya no so enye kese na obi timiti di yade atron sa na ni epunsuo ha no de duegu so obonso obi asa akere no asa ko to different one no de egu so o de egu so sa amenenani no ohuna de biu obi ba ye ho ba ye na ye hwe na ete na eba na oba enu a odi egu so odi ba ye se oba no ye nyi hwe na ye bema ne nu adigu so kura na ye ma na nu abi enu odi egu so bebrebe no sa na ete na eba ti e hya ase kakra bi nti e hya ase wo inside nti ye na na ka tense ete na eba no wa hwe ne be kata na ni su nyina wo si odi edu egu so sa but ete no so odi edu egu so e kwa ndai oba ye no anse etwa nu ma anu anu ene twachense we na e haw amoni ni yesa ohun ye echi mu ni ade eno e ma na du no anu wow etenama fit homeopathic clinic yama yaresane simple sure enye se afi na diedu we konom na onum na ho anto abrane ensesa no mfama na ye hu moja ahwe body mass index ye gina sa moja no body mass index ne so e de atwa eduro report e de amount se je ne fa ye wo nko na atimi fa sa eduro no e che se woni padua no ye hu ni padua no system ni mu eni padua no yade na abam no afidie na kire eno a kire se wo moja no blood group we no immune system no na ho odin ye sei edi se ne ye de mawa ebeye na nchiran kanya me se e de eduro ne mawa o ya de no so what se de no odi unya se de so okro fit homeopathic clinic maybe o abruchi obaye no na o yare pa na o hwe se de na virus e ha no a obi e friend human papilloma virus ni ye hwe se de ACT no ni ade ni ye hwe test okoye o de baaye ni e ma na dru na test no run ye it was over 9,000 plus ye ma ni no so mfanko edi na kakra na so nko test obe na about down to 10 wow 10 na dance ya wodi ono by Fabrici by Yakra branch wow oba bedru ya wo ya de akọ ye modun bia ka ho a o se ya de a mo mfa ma me amani beje wo pa mo ma me mema de kana na bia me te sa mo ka ho asem no mo mbi na me ko so we na so mo hwo ya de na ho to wa sa wo me de me say mo ma me eduro ni bi odije oh yeah na o se de esi say ade ya na anika kwa oba na otu obi ni ehwe na ye begu screen no se ne che se oni padua na ye yini ni ene da so no hwe de afidie no beye baby e ha adwen ni we na ache bia okotodwe na ache kotodwe se ebonkum na ebeche enti nipa ne te onu ohunu na ye ne sa onu ate o se mo fidie die e ka no kura yes sa na ye se ya de ye ni wo ya de ho yes oti hobby ye nkwohye baabi nkoye o test mfa mba na ye meka nche o se onya wi ana se onya wi o ba ye test ye run test no ye hwe hepatitis no ye hwe ebia diabetes no ni ya check ebia hemoglobin no ni ahwe o cholesterol level ni nyina ya ni me edi unya ebema ya de atimi hawo cholesterol no ehu u liver no ya de bamu a ehu na dwuma wo ye ne so enti wo ba ba bia ya de kotena ebedi unya kese pa na ye bowura ho wow we also be liver ho aka cholesterol no produce ne ye more than de nipadua ni hia enti die enti na wo ye nhwe ho enti wo ba me na du obaba na abon se nipa mi ko so nipadua mu na wo adwene na ade ma na du na ade ma no ne bia wan check no cholesterol enti wo ba wo he no na enye papa na ba check cholesterol no na se kama na wan check hemoglobin no a eno no enipadua no emoja red blood cells no hemoglobin no eno ne di adwuma soronko wo nipadua mu eno na sa wo home a umuja no mframa no ene ne ye adwuma ebom enti hemoglobin na make sure say carbon dioxide no ababontin enye nipadua ni hia na oxygen no aka nipadua mu ti nipadua no oxygen ne hia no say enya eno anu no enti unso stadium nipa ko hospital na sen ye di more depression for oxygen so ye di ni sin so utu ya no o nyame my oxygen soronko nipadua no mframa na wo home yakọ mu no eno na yakọ prepare nti wo home ko mu a de enye no se o liver no ene hemoglobin no wo muja ni mu no anye adwuma ni ya amana ansoni ya de enye no nso ka ni padua ni mu kire ye mo kire kwaye na wadaroma faith me particularly ye wo kumasi ha ahene makokobin 18 wo pe ukobogo so a ye station old asida ukọ Accra ye Santa Maria Buya junction
so baby ti se koforidua ya Opole Junction Landry Managers Road ena obi won so no otakrade yese ko anaji police station in chen ope udu hen kan ya de ye branches ahodo nyina mfidie wo kumase ne nkan no bia na wo ho na bia ben on kon e fa so ye adwuma ye branches ahodo nyina ba bia wo bekọ no saa na ye adwuma nam de number na etudwa na mum ansa na no mesese ufa na uba ti na ubaba na woda ne ho no a prepare si ho no ye bunum na de bunum no e free ti no e free ya nyisika ubetena ho abubi no oti wa udi line so no na wonum ti ni bi edi wonum ti ni bi enu se nu so ne mfifra ati ono obetimi di line so no onum ti ni bi ubo hu no asore fa ti woni so wo ye kwa ba wati musa ne hu asisi no so no asore ko na obehwe CCTV camera ni mu no no nam no ho ato sesa onu ma ni na kakra ni friend ti o ma ye we no hu adwuma edi obanu wie no wonim se bi aja o fa de okwana hu ni bi no ba ni nyina echi no yesi e free bra be no bi na nam de number ni tudwa number Faith Homeopathic Clinic edidi adwuma no 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and Atigo line here 0275 96 94 0275 96 94 14 na wadaro banyami unshira wonso me kofi adofo enawia Faith Homeopathic Clinic ena yakoya yakosomo ya no adofo ni adehye meka enawia de kire wo se yade no akohinta ewo nipadua ni mumpo na wo pa no na wo huna eya ma na moto na kumasi haidie bra hirma kokoben otra santase a hirma kokobia ni wudi esi 18 junction ne so hwa yenya so ye no ebeju mass company no bebowuram yenye nipadua no hwehwemu yemwawo se beya wo nipadua no ahoto ehia no ahoto esefata no no ne nsabeka 0244 58 38 59 and 0275 96 94 14 first ahoma we na woni Faith Homeopathic Clinic for and every monkobo dia wonti ase no adofo ne adehye yenkyire mu mawo ma fidie na hadam ntwa me homra apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pinie menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin wo hia me yie esne bibia entimi manom pafie ha she woye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so woye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Hepa Plus mixer mapobodra mapa FDRG ejwede nkrato ya Mira yes my dear ene die kade wom bia kire me oh na edie be pa na medisi ye wo wo de bebe sie me da oh me adaminim de medisi ye wo an say makoto dawu 3 sister capsules ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no ese metimi yatie nyina free na okrai me ma dawood 3 sister capsules empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me na akoso ya wonim se ema eni mema nyina timi no mpio na enye dawood fo ya na ye dawood ointment wo mo na ye se na nsanya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo se wo de dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi
twina memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuanchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye do mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic. Efa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma bem papa. Abe fufidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast cra. Oh whether na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de en emema yemre wo mpemu nyina wosa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina ubehu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseso ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim e wo by Grace Medical Center ayaresabia wa
bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa e ma renfio nipadua ne kanea ene yani Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag ni bra aden ena so biem time heba me hye ya me ka se yi ba kun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena eye ma oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se upetam heba misha enuru dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratu yi atum setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dumedi no ena wasugusu ena wi awutie ena wi akro ya nso show no live enso Facebook ena YouTube ne so ansa ne ye bekọ ne ni Faith Homeopathic Clinic for akobon no na ye ne Awuraba Esther ya ode ne boy Christopher Atenga abaye nim ha ena ebon kobo ababa wale da so wa ha abrante a ono na awura no edi sa akọ adu we nyina ebo no no ye befre no ye betie wodo nso anu asem na yehunu asem a oka ede fa sa awura we ho oba ye penuku no oba ye fa nanuanu mienu sa bai ye koso ase ye bepene na tena na sa bai sebe ye di nkosua ene hyenapo ene de kotata no ana eno ye nsemisa na wiei Christopher Atenga obeya no na wode amaye awiei awodadie mu nchia nkoma ye frɛw lama wayome okay Awurade fie Herbal Center na wiei mu nso nyankopɔn hyira mo moka ye ho ewo ye ndwuma ye die yi mu sɛ oba Kumasi Krobea mu a kronombosie ene yewo Red Park ho ena mbehu yen Awurade fie Herbal Center sɛ uyo obi a sebe wanya hawo ewo utimu na wa prea unya hoto a Awurade fie Herbal Center ena abitutu anamo na waba awiei enamu yade tete nipa enamu yade ha adasa senka wutumrika na wone Awurade fie Herbal Center mu mpanyimfo aba abihia enka wono beboa wo awiei se mojabroso hawo bi na tete wo etwere yade typhoid na ulcer waye mrempam ana usisi nioma ede wo namu nya asem ketoa stroke yade hawo ana waye mre wo mpam wuntrimu twetwen na oba bewura Awurade fie Herbal Center onua ubenya wa hoto kronumbo sie ne yewo ye ben Red Park no Dr. Mankwa ne da no papa ne number eye 0241 093915 ena 0549 206633 mabedwafo wa ha na wie mema wonum nsemisa kwanya baako mienu bi na asɛm a wɔdom pɛsɛ obusa Awuraba Esther no wɔdom abusa ansakora na awiei yakɔ ahoma ne so na yakɔ akɔpɛ Atenga enso na ba ahoma ne so ama ɔno nso de nkyire mu aba na the fearsome 3 ɛyɛ Hepa Plus Pavi and Plasmos ɛyɛ no miensa sese ye ya me ne wo kasei
senka wunya bi nanka wano no mo a enka beboa ma onipadua na gina yie pa enipa bebre yare nanso wonum nimu o otumi kono otumi banko ade onim so yo okay obehwe kire bi na yade de ne da fom ene me ne wo ka sei esikire yade bi teteo emojabro so ha obi hawo ana asra de tembi adore ya wo pe ho anu awu eye typhoid ana ni padua mu yawo waye mre wo mpam ana sesebe wuni atenka infections bi na teteo ana wo pese wo immune system no ejina yia onia pe hepa plus pavi plasmos no bi nanonom na wononom a ebeboa wo ba bi eto no Ghana ha bia no de ewuram na bonu idi ye woni nsuo ye woni topa ye se wunya bi na se wodomo a ebeboa wo bibi ne na wonte ase a no afre ebenage ebaafo ye ne de se mu ya ba ye number eye 0542 778572 and 059 136788 offers ahoma wiya ye beje so ne wakasa awia voltage real limited enso tunsuo na wo bekumasi Krobea mu a ahojo da aban ene main office ne wo se wo kosunyan tachiman ne doma nyina nso a ye won krabata wo ho na wo ye obi a sebe o pensuo tu wo fie a onum anim tu no onim ho adwumaye eye voltage real limited onum ne won fidie wa anim difo ya wonum ba bia ye kase ye tu no ye de boho wuramu a ye beja nsuo na de down so voltage real for ho ne se onum ntwi nsuo ani enti ubehwe ni na anu ni nansa na twa nsuo free system ni mu kakra bi a obeso nsuo enfrema nko na ebo ema onua sa bi ni ho sa woni voltage real for to kesa omun wo mun fidie ne ye papa enti wonum tumi dwam dwabuom wa asase na se etwi nsukroje edemawo onua sa won so akofa nkwanchenfo bi na problem aba freye ye blowing ye pump installation ye pump servicing problem bi a wanya ewo boho ho no sa woni voltage real limited for eto kese a wonom beboawo amanepa akoso ediamawo ye number ni freye 0244 299520 and 0266 43 2210 uyo obi a woyensuo ho adwuma na wo rig machine so a wo de woni voltage real front to kese ne papa ne de ye no eno obepede amawo 0244 299520 eye number freyense say ya ye ne won ka say na de wonti ase bia na awie ye nkyirechire mu yie emfama wo na awie time herbal enso edinupa abedwaso ye the time herbal mixture abedwaso asabre ya ye ka say se wunya se duro we bi na se wono no mo a ensuo no eyiniti ensuo no etoto eba ni se ya etridi yade enso ne ma ne homene so etridi yade ne ba ewi moja enti wanhwe ya wonam na woni paduam nyina ye oboho wani su kyini wonum nyina to ho aye hyehye ase wutu ahwe wanhwe ye nkakra sa na de wuko etridi nya yade pa na edura ya so ahwe na yagye atum se wunya bi na wonom na ye tridi ensunsu aso boni wei e de aba beso ye so a wonom e beboa wo e time herbal mixture time time herbal mixture no e aduru mu aduru ene sande time herbal mixture ene ne capsules so aba so wo ye oba wo ye bema sebe nioma bi a wuhunu wo private area hodo wani nye ho obehwe minia bema ne nsansa na agugugu agege jeso aboso e basa awa wani tua ye nsem wara nko we immune system ne so aye mre enti makwan ma yade bia na bebo e de wahwe form se wo pet time herbal mixture ene ne capsules na se wo no nomo a sa hawdo away baby eto nwo Ghana ha bia no kwa abenya bi ye number ye 0244 417 669 0244 417 669 unya fresh ahoma we ya woni time herbal for be kasa na dia wonti ase na apesi ekirim bia no ye be kirim dia mawo awie eje Peter herbal papai ewo asante mantem ya mu
Lake Road or Feyase Pentecost Junction. Would you win your see Feyase Pentecost Junction? Wa Pragia for Nidaho, catch the Pragia for the Semesramo, may call Papa Noa or ya word road ho. Papa we a word road dear wa quadaribu. Say would ye me, Wusu, Wakodana, what this way ne say, I walk my yawding, Anne, a yampa, a bassa. E ye nneoma bi na abed na ne si akwanti ma wodi ntumi ma wo eje Peter sa wode e bra wode ahahan beto funuma ne so sa wo be wo aminu aba obeka a kire wo se gyawo funu ne hama me na menyemu adwuma mfama wo se be ya wo be wo onwo nso obeka kire wo se wura die nyame bo wa no kosufre onyankopon wate enti awo ho problem e na abe ya okodan na onua ba onua ba me monkamom na mo ne eje Peter Herbal Center emehia na mo ne papa no hia papa ne beboa mo se wo nso stroke yade de wato form wo de ya sikire yade na pressure wontimu twetwe wo nsabuo mu nyanam yade no akotibie enipadua mu atutu honam yawi eni sisi yade bi how breje Peter ba mu aduro wate ne number eye 0543 369993 0543 369993 owo eje Peter Herbal Soup eye herbal soup or the biabejo take from front desk ya se wunya bi na wo didware a emma ohonam no emi enso toso kama enso edebon okay abari achi ame akra dia na apeso obi Esther ayo Esther wo nua no mienu a wo se wo mpana no ene wo mada no atenga wo nua no mu no wo nua no wo mo kwan be so ye make kan wote azie wo se ye wo nua bebre bi ye wadamfo esiremfo kra de obi aye wo nua kwan be so no mo ye wo nua nua pa mame baako twemba baako twemba mienu mo nyina ye nyina nua me na me mame ba panyin ansa Polinda no ansa na baako de wo fa no ono na to so mienu ansa na baako no ono ne nua mi chiri ba miensa no wa wale wo bol ka sisi a wo ntafo ne ba baako wo mo ye se munyina mu firi mame baako mame baako mame wo sesi na baako awu sesi mu mienu ana wafa wo maka wo ye se o mame ma no wo ka ho a wa we miensa mienu o ka ho miensa se kep ko su ena de o ko school no ena wo enu ka ho a wa we miensa wa we fa okay ebra wo so ko to se wo butu ni so no e de na wukunu no wo mpana ne kai wo sa no wo hu sa ne yem hye no to wo sole ye wonti min ka hwe na wo hu sa de ni hyem e de ni hyem wa akola no me se wo de yisa wa nse pante no wo de ko menua no menua Polinda ne wanyem ka me ya pia no kura hyafom na menua ne kura yes sa na menua na fa pante o ko to pante na menua ne kunu ade no ko bolka enti wo anu achi no so obebusa me fa nse wo mpana de wa beto sa de we se obutu nua so ana Antoine wa na ne de opie ko ye obisa no wasi de nti no ye sa wasi menua no we abasa no mi njim ho mane yeye nti menua Polinda no na oba ho say ayon boy de oye ebeboa ti de oye pa ebeboa nti wo pese oku menua no ho wo pese oku menua fo no ne menua no kro no osu ana o ka say me panya menua no hole no menua Polinda no hole no say blata na yi kambinta fo bi wo bla ko okumu bra Daniel no mu nyina no mu ba pata menua na pacho menua na say de oye na oye mfumso ti emje bibia ma na enti free hono ayon boy no nka hwe mfa nkyere wo fa wonka hwe mfa nkyere me ntuma kura na mene ni yesa no watwi me ntuma po dum miensa wade mini baabi asisi ntoma no wo last obi hey me de ni ko police esin obi be ka say wo de ho kame no nti na woni onua ne da ya ka be ka say si e ka say obi de ho kame a wo te aze kire ne mu woni ukunu ba wo ho ne wa be da o mma ne kwa ma ne woni ne na ebi nsida na de sisi no
eye minua na wodi kan ye sa mene no ene don instead nim ho biem ansa na wasa ye minua yi ho de ne anu de mene ne da na me hwe na nima na me si we odini sa te na free 3 years 4 years ni de sa de na wo mo wotimi beda wotimi kase mene ne beda na me busa so to wo pe me yeah so ni hia kora nya wo de anya me no kora na oba ne be mete wo de a sa be ba ntimi na ma fa ni sa me wotimi ne wotimi ye bibi wie ne mesu na obusa me sa ade na mesu me bibia o mtirimo okay ka hwe nchira no eja nana me da se me nchi atifo biem Esther se mama mremu no obi fa ni nua obi fa obi e fa ni nua de na ya moye bra mi de me sa ni man minimu pam cho frafrafo amutie me busaye me ba tobo we sana na musaye frafra hene monfre Ben Abdallah na we die na dama ono ben wanya akoto akora ni di ana me be hwe poster ne so no mahu na we die nanam wa ye nkyire yemu se bia oba baako be ma baako ma oho se be ma baako efam miensa die na sa amamre ben ene ye Esther so onim enti na me pesa education no to aso eja eba asa no ubo o maame amane eba asa no me bo me maame amane me fra me bla bo na amane me fra me uncle wo bol kasisia me bo na amane me suye me bo na amane na ubo mama ne na ade ben de na mo ye fa ho o man kas hwe embesi ne me kunu maame o jusu sisia won na ka kire me se nka me kunu ye mo ho ade a nka nchiri na wanyam ho ade no wono kura wan sheda ntene sirem tini nti wontimi nka nkyira me se mentwa wa minja ware no wano so wontimi nka nkyira me se mentwa so te miam de be ham no betima ja no maja mentimi nja ya ana minumi kunu ye di moja flamu ana sano mam na saka Esther ope ememagro na mom de memagro no ni se me custom ya me na omu ni agro nko te se obi so mu ana obi yem se me na omu ntisa okay me da se na day awodadie mu nchia enkomawo happy birthday to you ye frau Lama Wayome obuase Madora Coastal ena Lama oye wadwuma ewo obuase nei wanya afeko de aka onfie ho na wankasa wo manager ene wade nyina se Eben one wo maame Madora ose ye ne ye wawodai osire nyankopon enhyira na ho bambo ene ni nyinkyere se enkan happy birthday to you Lama afei another one to you enkomao udinde owura Daniel Ochremensa Mr. Daniel Ochremensa ene day onso wanya afeko ediaka onfie ho na honorable Kembedi ako ya assembly member MRP adubu edi emena kokobe se ene day wanya afeko diaka onfie ho Daniel osire nyankopon na ho bambo ni nyinkyere ene ni yokuduro ho hom no se Dani enkan happy birthday to you. Happy birthday to you. You're from Margarita. Owo edujama. Ene wenya afeko edi aka onfie ho. Ana Mangala. Jataba we bebodi ni yechiremie na. Aha, Mangala. Aha. Na Mangala no akwokyere ni Margarita yi. Die sansem nie. Mangara eniudin Mangala eniudin edujama ena Mangala owo na ene odumonyamfo Ishmael Ajimadua honorable osi ene day owehyew a very happy birthday ene ye wawodai osire yidie ene nkwahosan enso de mawo. God bless you.
Say ya ne mo ka say atenga Christopher yes we dum ne phone. But Jataba any sa krachi e kasai. Ebusa ni se wo wura. Edie na wa ye. Ufri frafra memu na aba Asante memu bebobra. Nyankopon ya da Roma. Wenye fufu adwuma ewo askwa sebe ye nyame beboa wo. Ubenye bia hwe ma na wo nso nsa akọwa no. Ena de wonam kroyimu a wo ye nie. Sese ya wadum ne phone. Christopher no wadum ne phone. Ba nkoma Jataba ne boy no. Moma yentie ensemo a oka ye na ode kire ye yentie bi. Mena no awon kwala nyansa medu me sale a mena no aburuna yi abeba to na de sa ndo fondo konere aba ama mena no kasa because I am masam na sa kabo mena me still for hospital abosha ubedi what me do of me no asa for o pena bi wo hotel no kwada ho adahwa no naba so akwa sorry ahanin na say ya no ye na me dabe ana kure da ba ko ana say no ye na ayam ya na me so wi ale wotumi digi wotumi sale me shawa no hoto wotumi jame no akwa ba bia kwada to ye sa no na me na no kasa he na sada ne da me kasa me fa ka me po ada me bo no fa ne me se de we wa ye no ayam ya ano kure da aye ba ko no ajena say dinya bema dinya ba obe dinya bi na medicina de jana ba bia ba mo wa da no aka ba bia ba mo wa da no aka atumi chan toro say ma dini ni na dini ni bla ye ke dini wa kai obia o fa tampo aye ro ko ni wa tumi ko fa ba no ba ya atumi sisa me no ma washimi no ma no adidi ana temso openi ndo akase bia awa no what wetu apa mataria ade shaw no wetare ko wutumi ko asamna awakana ya ebe ye ntro abwa nini akura me ko duru nde ba na me yewo nde akura sia me no kora metma wanu wodia because me duru nde ko metma walen kwa me kora me chiru me ya kwa dia kwa no se me wale wodia ko metma walen me dana shira se me ko duru nya me me ko duru nya ti dia ta no na asama kanu tro na ocha ma me mpe anona wabetma pa mataria mawo se ebia tene sinne na taria so onye because obia nyimnu ha obetma kantro na se ya wa komisi sta o kwa ka se me o ma wale na to person ebia ma wale to she me wa yira but over me yere adaba FM ho na me siu mati because how kwa na mane se ma wale sai wo ya le da ho yemi na me show wo ta wo ya wo fi ni wa jon kwa da o bemo wana me dia bufu nso me temu ha kwa da me bi se para o da o ba yemi na me ko yo first ni adem wo bo ki yo me kwa da ho 3 days o tu di matem me da ho 2 days no di matem wo ya la me no show wo ta wo ya wo fi wo ya la me show wo ta wo ya wo fi papa wa ha wi asi wo ko wa ro ba no ba yo se je ba ye wo so wo ta ge always ge lu para o diera wo sa joni cha kwala na mame ni kwa na fi kwala na fi rabu nene mame na sha kwala na sa asa no ba me se ka o ko pe ni ti kano ka tu ni kwa me ma yere be pe kana yere ma no wo kwani a chiche kwa no ta ba wo cha ba be yi ma kwa me nka se bia ade to ye jo de be o ya le ana me be that mo to wa no wo fi ni ya wa sha de we aye mona mo shisha mba ndema because me ba bema me tumi sisi ba me tumi peso ba tu me tumi kase dia senese asema ando kano wa bonidua bonidua anokacha na bonidua kwa ne ka board there be na say after I don't know wa bonidua and say I Freddy kwa na me ka chere se bibia ya na kwada me ko shishum do me se bibia kwada no ayana wakwa sorry ne me bae ne sada no kwa no mo kira me shimi kwa na aye amamra ni oba no apetro no na de ada ne ba no no ayere o play no men toss na me shiku form na me ye
and then I summon your father. Yes, I just sound some. I think I say if you wouldn't call Bearman, why? You are not young. Dana may cry. No, I say, since I am a body. What body do I say, or call Bearman in Sweden? Dana may say, why I made it snap and back calling so much for what you have that may function up and call you. In Sweden, I can already call my Cobonidiano. There's a same me what did you acquire a letter for me and a message? Wasn't Colano so on channel. Well, I never can't sabo. Tabuna is Sabuman Colado. Colado by it, Rama by and never started. Why Mamma, Mamma Mutica. What say I, our Mamma Mutica? Or the 260 national motor. Hana maybe such a Mamma doing it, what's your Mamma doing? Mamma doing it, or then a moment. All of me hearing, you know, but only a bear, only a back for us and come home. There be any time move, Coranda make the mouth more tension. I read me sound the PM duration of first time, me, yes, madam, in that shit. That genuine, I mean, but with me, my real Alabama, other side to the San Obama. But I saw Shankola, what? Or Shankola, yeah, near me, whom Colani, or which is your number Bibia. And I wanted to be what I saw good myself, but my and of Granada and Shane for it. I said, I not have because maybe I've been there in India. I'm going to say a bar, your quack of him, so a banners are only not bad, dear, for you. Then I may say, I know they have a farm, if I may not know India and died, or Mother Moko Shishimina, no Casabia. 2013 would be myself, sir, because all the Alina Michelle and the just go and know what I tell me how. Okay. I think any. I don't know any ha. Kyerɛ sɛ nkɔmɔ wɔ yi a woni ni di yɛ ɛsɛ sɛ atenga ɛwɔ ha. Die nti no ni ajataba ɔwɛ. Na yɛde ni di nkɔmɔ ma yɛ nyinaa yɛ de hyɛ ne. Ɛna ɔyɛ sɛ na ɔbɛba oni ha ɔno ko fufu. Ɔtum one day kura na oni di nkɔla no nso ni di. Nti ɔbɛsrɛ kwan na nnɛ de yɛ hyia wɔ ha. After sɛ yɛ ni di nkɔmɔ wie yɛ no. Ɛna ɔno no kɔ aba yɛ ifie. Eko hunu no ene ne kokon ye se onim a o ma ne ma ha ne ma ha kina ti anadwi ma mi dwane ahomachi na ode nya akwan a ode ba ha kokoyere ne so o ma ne ma se ni da ho oba ye ya frɛ na ne phone no wadum no atenga dum ne phone wadum ne phone se onye na adwen se ha no obeba enu nti na eme yeso ye de ba radio so. Okay, sane wadum ne phone a etie na atenga utumi kwatwe sekan ewo ewura yi so. 1 utumi kwafa dua se wodi bedenchi ewura yi kuno. 2 utumi ni ewura yi nuanom mienu eda no saa kwan na so na abefa obedwane ate. Yes, obedwane atenga obedwane kire se emrem ye fe bibi incest. Se uni obi nini nua da eye chiwade monfa atenga ntoso mame na mehwe no me ba mchao atenga ewura ide ne ba ha no yesi askwa ene oye adwuma owo fufuo atenga nie ewura atenga nie pachan oba de atenga te sei kire no akra oye wonye kokosa oye ho ne ho na wowa na won so bebre ai wowa na se nze omo wa na omumu akon kakra to we say ne mu na akon kakra se adwuma na woye ne nsunti a nze na emse fufu na wo ne ntia na ugina ho sesi a ugina ka na ye ne dia di okugina ho ne twa okugina obi ka ho no di twa picture atenga nie wo shia no e kwan be no fa so be pel asaf market na meton me ka fufuo ho na me di nsu ofin ko hwegu gota kase asubule mu ho no ye hwe nsu ofin go na wo hu me na ofrem na me wa sister o hiami o na msi yo mate ti ho no de pel me me pa mo chao me wo asase a me ton
na enedai se wutie me na ope asase kese bi ato na wo de aye investment kese bi a Kumasi Krodua ye mu Kumasi Tech Junction ewo Forikro municipality mu Tech Junction ena asase eda eye double plots ya ye develop kra dada na emu masase na ankasa de dachire kese animu ne de eye stores muntie eye very accessible se wani je ho a ubetumi ato ubetumi de si hostels akese adane akese de ye de offices ne de ama hanom ne de kekeka ho se wani je ho a akwanya no nie je sa number we na fresh si ya na on number we ni nkita ho eye 0241 198922 0241 198922 sa wo fresh number we ya ye beje so ne no akasa na ya kire nsemu nso de akire awie Jerinas Herbal enso de Jerinas Herbal mixture odiaba say etridi ade ediewu ekuni papa enna se unipadua na ho den so kofom a emanipadua ne ye mmere enti akwanya no aba se beya yade ntumi mebobol basa ewa atiasefo asase isu ntino kona kope Jerinas Herbal mixture nanonom na enyi malaria muawo ni mfiri peduam na oni pedua ne nye den eno ye baako ye wo Jerinas Vico mixture ye no nso se wo ye obi asisi yade haupa ana wo ye bema na sebi o mesre meka wa ye mre pa wo mpam enioma nkoyie uni mpam anigi a kope Jerinas Vico mixture na no nso nonom na anonom a ebeboa wo oba kolina kebal Gilga Heba Freddy Mens Misty Heba Danny Heba eni apidank pharmacy a ubenya bietu ena yeni a ye distribute ama yeb Heba shop ye wa abu station ye number ye 0538 484411 ena opesa wo ne Jerinas for kasa ye wo Brema UGC ye be DVL na wo hono ye number ye 0241 894677 first number we na only Jerinas Heba ankasa na yemoa awie Abapa Mall your biggest online shop obekọ Google Play Store na App Store na wako download this app yi na wo download na se wura mu a onua ade biara ehie nipa dasani wo na brabom se wunya Abapa Mall app yi na download wura mu a unso benye biato e de free ha ye nioma ye ton wa hanyina ye papa ye nioma ye ton wa hanyina ye de ye kama ne bo nso da form nioma ye use wa yendem electronics any appliances ahodo phone laptops fan TV air condition o pe kitchen nioma ntade a ye hye de adinua ya ni nyina no Abapa Mall ubenya bi ye wa Abapa portable washing machine a ye 399 cedis o twen die se woni phone na de be download the app di age number na frɛ ye ka de o pɛ ye mo no bo nkyerɛ tua ka ne famro ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 awie traditional Dr. Dawood panyini pa wo Dawood Herbal Hospital no ne ba Shadrack Kabetu Dr. Dawood akwaba ya enia adrowura me hu ana mani agye that's akra me kai bra me ba sehwi ayeni mu na menne utim mu bi okay bra na wani abre no na ye fa moto na ye de call me aya moye munro no sane ehotie kwani a mofa so a moye no meti wodi na me say no wonder say edrowi eti ewo my ganem say otisi sebia na adansi a amanfo di ewo nuro ne ho eye superb ebro adwen ntiase so say obekuma se a amanfo a edi unuro ho adansi no e chen so enawia ye no ahia Dawood 3 stick capsules Dawood ointment abura dwen ene ntiase so doc edien na ekoso yo akra medase maminchi a otiefo nyina ene wahwefo a mohwe wo Facebook akra enne wonwa se esisa
sɛ wokɔ sɛhwi asase so anaasɛ western north in general good na mpo wokɔ ahemfie mpo kɔbisa Dawood me ho asɛm a wɔn bɛdi me ho adanseɛ adi maduro ho adanseɛ de akyerɛw ɛfa adwuma pa a Dawood yɛdi sɛ wayɛ aduro na aduro no nipa ne te ukurom na ɔnom aduro no a ne ho tɔ no a ɛwɔ sɛ ɔnya animonyam wɔ mu wade sɛ wonya animonyam sɛ ɔfa a waduro ne ho atɔ no nti no matter what obɛdi adanseɛ but adeɛ baako ne sɛ obi wɔ aduro no a ɔyɛ no ɔyɛ bi saa kɛkɛ wate sɛ ɔwaduro yɛ no sika wɔ mu nti ɛwɔ sɛ ɔyɛ bi but Dawood yɛ hu sɛ deɛ yɛbotaeɛ kɛseɛ paa ne sɛ obi a ɔbɛfa yɛ aduro biara no ade koro a ɛha no nti a ɔfa aduro no ɛwɔ sɛ saa adeɛ no ɛfiri hɔ na ɛfiri hɔ a na ɔno nso adi ho adanse akyerɛ afoforɔ enti no sɛ nipa mmiɛnsa ɛna ɛbɛtɔ aduro a ɛwɔ sɛ ɛmu mmienu ɛdi adanseɛ good baako na ɛbɛka no nso no na adanseɛ no ɛwɔ sɛ ɛbɛakyire o manom na menom yɛ no ɛyɛ kakra aka kakra ɔnom bi ka ho a wɔbɛhu sɛ ne ho atɔ no good ebi wɔ hɔ koraa na nipa mmiɛnsa no ɔmu nyinaa di adanseɛ sɛ ɔmo ho atɔ maame fa saa akonnwa yi so yɛ maame baako yɛfrɛ no maame mata nti ɔwɔ New York ɛwɔ US aburokyima mu ɔse menda wase na menka nkyerɛ wo sɛ nyame nhyira wo wo ne wo generation nyinaa na misa nsɛ mpakyɛw maame adai dɛn na nana ayɛ ama wo ɛna ɔse ɔte US na wayare akyɛ wayɛ na adwene sɛ nka ɔbɛtena Ghana koraa wanya sisi yadeɛ na no ɛna ɔtɔ nnuro wɔ Ghana paa ɔtatie mfidie bebree ɛtɔ nnuro but ɔyɛ nnuro no a ɔnya resource biara ba sɛ deɛ wosi ka Dawood 360 capsules ne Dawood ointment ho asɛm no wotie saa no na Krobea sɛ deɛ wosi ka aduro ho asɛm deɛ ma me nsɔ nhwɛ ɔse ɔma ɔmotɔ aduro no Dawood 360 capsules 5 ɛna ɔmotɔ Dawood ointment nso 5 ɛna ɔmo sɛnde dem ano hɔ wɔyi so Dawood ointment ne mmienu ɛna wɔyi so Dawood 360 capsules mmiɛnsa ɛna me na ɔkɛsɛ ne sisi no ɔnte sɛ yɛ ne yɛ bio na ɛsɛ sɛ wo na wobɔ aduro no ho dawuro no nti ɛno nti na ɔhyira wo sɛ na imagine sɛ wo a wobɔ ho dawuro no ɔhyira no no na me a meyɛ aduro no powerful ɔhempɔn bi sɛ Dawood ɛnyɛ me di berɛ ne makonnwa a nka mɛdi w'akyi abɛdi adanseɛ ɛwɔ afidie so ama obiara te sɛ waduro deɛ adutwa mu ɔsɛ mfie maako nkuro ni ɛna obɛnya asisi yadeɛ a ɛmu ɔden na ne sisi no ɛmu tumi wie no saa te sɛ deɛ yɛde mmoko ɛna agu ne sisi no mu wayɛ nnuro biara ɛnkɔ afei koraa deɛ wapa aba sɛ wedeɛ no a na de me bɛkɔ na imagine sɛ ɔyɛ mpɔn a sɛbi ne sisi ɛne ya na wankura pɔma a wɔntimi nnante ɔsɛ dɔkta me nso menyini biara o but otie yɛn a na agya bibi ka nakoma sɛ Dawood 360 capsules ne Dawood ointment no ebetimi aboa no powerful ɛna ɔsoma yɛ ma ɔmokɔtɔ Dawood ointment no bi ɛne Dawood 360 capsules no bi ɛde brɛ no ɔsɛ ɔmokɔtɔ Fred Mens hɔ ɔstart sɛ ɔnom aduro no anɔpa no wanom mmiɛnsa anwummerɛ no wanom mmiɛnsa 3 days no na ɔnte hwee afei ɛkɔ bɛyɛ 1 week no ɔte nka sɛ ne sisi no mu adwene fam ɛmu nhyehyɛ ne bio nti da kora anɔpa ɔsɔre yɛ no ɛna ɔtry sɛ obɛgyaa ne poma no ato hɔ na wahɛ sɛ obɛtumi anante a ɔse sen sɛ ogya apoma no to hɔ ɛkɔ bosom ni ɔnte sɛ ne sisi ne yɛ ne yɛ bio na ɔnsɔ ne poma no mu nso da bio ne ho atɔ no nti wahu sɛ ampa yɛka habanuru a ɛno ne Dawood 360 capsules ɛne Dawood ointment powerful akora sɛ woyɛ research a sɛ menam sɛ hwee asase so sɛ yi na mehu haban no bi sɛ yaa na mehwɛ deɛ nananom de akyɛ yɛn ne yadeɛ du koro nkurɔfoɔ a na merɛ ho meyɛ hwehwɛm bi mekɔ Burkina Faso mekɔ Mali mekɔ Niger sɛ wura fie biara mu a wobɛnya akɔkora anaasɛ aberɛwo a waboro mfie ɔha metaa srasra mekɔ saa side hɔ a mesrasra efie mu na wu sɛ wobɛdu baabi no na aberɛwa sɛ yi na ɔte bicycle so wanya 90 years na ɔte bicycle so ɔde maa no twi bicycle na asɔda ne bicycle no mu ɔkɔ afuom akɔdɔ na Ghana obi anya 60 years na ɔnama no okura poma ada ya mabɔ akɔkora mabɔ aberɛwa how dabi sankɔfa yɛ nti ɛno na Dawood yɛwura asawikwa yɛ mu no ne yɛakeka nhoma ne haba yɛbɔ mu sɛ yɛyɛ aduru a yɛato din sɛ Dawood ointment Dawood 360 capsules obi tie Asem Beba Dabi awia yi ne sisi ya ne ya saa ma ne ɔhyɛ dan mu kura esu
nipa no nka na koma nto ne yie mu nyame kama koma sɛ aduro na sɛ nipa no yade very good na onkoto Dawood 360 capsules no no wato Dawood ointment no e de aka ho na oto de ka ho a bra wonum capsules no no the ointment no twi okay o twi na no pa no o twi na numre no onum capsules na no pa no o twi bi wanum bi numre to se twi na memene good maame ba ko se ne kunu aboya baso nti ante eno frame se ne kunu pese ona me kasa right papa no kan no kra kire me se doctor na mia ne mukre ne me be ma na mom se nsa me hu se me bua me yire ntimi nhia me nti no e ana me fa na chi abrebia waka no kre o se na o fa na yire chi saa esan so bua na ne yire ntimi emu nhia o ma ne ho nto no wo mbam ne di be bosume be ya o se hu se obua no ba na bua hia obua no ba na bua hia e fe du be kra ba ne se mama ye ana o se wampa na o se hwe aduro na ye o muka ho asem o radio so no makoto bi Dawood 360 ni Dawood ointment no na me start no aduro me sisi na ya me ya no ana me ntimi mu nhia no me sisi na jai se nyam mema nko na ye mre enya mema nko na ye mre o man so ye mre ba wo sisi ya o ya o ba mre ntimi mu nhia ukro wan hwe ya ukro be fa waji nti service wo sisi no wo sisi na ya o ya no service no enti obi tie ya wie yi se wo sisi pa na ya o ya aduro ni Dawood 360 capsules akra unim se nsu started to sasabro kontodwe yade aba papa aba pa oko bomso maame ba akosi ne kontodwe ne nsu no start se tosi ya etimi hunu se ya na obeda oden duku echichire ne kontodwe no ansa na watimi ada no apagya na atosu ne so but bese bosumu miensa ni Dawood ointment or the sra kontodwe ne so no anom Dawood 360 capsules ensu ya toto nyina no case close o se nsu otokro timi famu obra onte se ne kontodwe enia on chichiri bio wow enti obi tie ya Dawood 360 capsules and Dawood ointment and air drone obi tikam peso si banko nyawo number ngo be bo mami ansa 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 681 717 0201 681 717 mami ami sumi ni madanse ene enra me drive long distance anadwo no enti me sorry na no pay na me ho nya me good enti me ba beduru adwuma mu no ena me free jataba eko share me office na chi ho na kwabra ne me dwa me hui na mtena ase akura wadwa no ena se na watwa akra for Dawood ointment ni bi fa twime akura me sa we na me ntumi mpagya me konse na me ntumi nchim enti adoma chade akura the office wo no mo de say madam konso na mse ya buntie dia dog o ka no o kwa wa tize giraffe ko no ada so enti u de atwime me say ga me ko eno na wutwa ko bengu me say me tumi pagya na se ma kwantu a me tumi me bedru Ghana da bai me bedru Ghana ukua da numre o se metu kwan ya bedru Ghana ukua da numre na me ba ya na me ba Kumase me duru Kumase no na me bedu ukua da anopa ukua da numre bio na me san akonkran bio na wo say ya me tafa flight na ko da bi me fa we dey me fa VIP me ko duru nkran no me ye program wa Adom TV no anopa me wie me free studio na ela me sa ko tra VIP mu bio na me sa ba Kumase me bedu Kumase me ba take FM na me rebisa me say na wo mre na me dey Dawood ointment me dey atwi me ba wo you so ade me what day very good so tie yen 0244 88 64 37 aka obi wa na wa mono ni enim o micro owoso opedro ni bi aton kra ho African market no so ofre number na say WhatsApp number 0244 no WhatsApp obetimi ade ya di nkomo obeso oton bi obetimi aton opebi ayusu a ebetimi asende so di amana o man bi awosu bi ano ebetimi arrangement ya asende bi di amana na oba Asem Beba Dabi e o Tech FM office ha ebi wo pedro ni bi wo ho the number is the WhatsApp is 0244 88 64 37 obi said Dawood what do you there they are twice by force guys and I'm said but nyame e bibia nyankopon sa do ene ensempa wabeka na we dia wa wuso mu
no ama aba ne kora nkasa Nyankopɔn hyira pa na awie Dr. Dawood na adofo awie Dawood 360 capsules ene Dawood ointment no honsem na papa no abeka ede akyerɛ no na ya na wa persistent spices nso ede ya waduane no se ye ya me ne wo ka sei 100% natural enti so nya bi na so de ya waduane a adofo kama se ono mo track record no ono mo an de sisters mackerel baaye sisters foods wansem na make yi ono an de sisters spices asan babio enti se wo ye aduane a kai hye ne nso se ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor ye wo stew flavor and ye wo beef flavor choose from these varieties na fa ye waduane na ye kama unzu nya ntu bi sa wo tone a wo ba dum pampa so Roman Hills so amedwom ne bantima dwom a wo benya sister spices ye bi na wo tu aton enkran fonko CM bi ni okashi ye number ye 0243 59 5025 and 0279 140 940 ya Bolivia Enterprise Okumazi Sofolai alignment ye ne multi home ni dia nimhwe ye ne the future life smart foods abedwa so a anuanom ye de san yade no na wi awutie mi yade bi abedane wo so kwankro onua bra ye nchen be kire yemu na ye mawo ahodenuru a ye de aye ye nuane adofo enuane ahodenuru na hyemu ma tonchom enti se wunya bi na se wudi a emfa ho ne yade a abedane kodanda wo so ebe free hwafi amwanyu hoto ya wo vitamins ni minerals 23 wom amino acids 19 omega 3 inulin energy selenium fiber ni nyina wom bi enti de brasofula alignment be kire yade no mu kire yen na ye ma waduane aduru bi na kodi ya number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 enra holiday amanfo a onum free home away from home na wonum kodi onum holiday ni wo Sweet Pea Executive Hotel no dodo na na efre me damase boma baso se Krobea se wo kan de pa ho asem ye medinki aka kireo se Sweet Pea Executive Hotel e wo 30 luxurious rooms a eye modern security killers door locks ibi enti so ba ha wa ho bambo de baby abe pake o car ye wo gym free obeko restaurant wa ha security CCTV camera CB bobo ha enipa ankasa man security wono so man area ha what ya say ye obeda ha free delicious English breakfast anopa ye provide amount free wifi ye wo modern jacuzzi stand shower chesa wo ba ha air condition rooms water heater and a TV boyi obehwe na obehunu se wafrifie nanso wabefifofrom ya wo Kumasi ha ya kentenkro no amango ase few meters away from KUSC na Sweet Pea Executive Hotel ya ni ayenie freyen wo 0244 35 8478 eja kwa me na mama nsa nasibi na Atenga. na menka chatinga se we de nye Krobea Asante kono kan akosiko na kan say if you go to Rome do what the Romans do. Asante mamu hano ye modua and besides nana abaye ko wonya na wade o eyam pra ware na ne tie ware na ko wini nua sa wini nua aka ho nkwasi no ware mu miasa eye musuo na to wona enka wo se an se mpo se ware wo mpo a obetumi aware wo aka ho wenso ware no akọ wi obi akọ ware na aka ho oh first one kwa woni na woni kwa won yen kan ho ase wunwie na osan kwa ase me ko ware no aka ho na opia udi ntete se wakoda baabi efa ho ben se ye wo yire dia e na wakoda baabi a wo asem kan enye wo yire eyempra e na wo so nya ready se ko ye no wade o waka ka onko ye se ai wo se jataba frɛ wo se omo se emusuo emusuo nti we kwa ampe ho ase anka bibibesi na be ma bonua de ade be ma bonua ade wo be tran santimamu a e na wo se makoje snap makoto kosua e na makoto togu nsuom oba na wo se opene no koye no wade ne hu se ye oyire na oye bibia ye timeka bia a kyerɛw na wo de wo se wo nyene ho ade wo kotinia na oba na obewe no wo be se wo kofa ni afiri sire ma ba na wo sa bewe no so aka ho we ade
onya funu ba bi obedi pa so onya funu ba bi a obedi pa and what one mo ye no ni ga dem ni design Iron boy obi atimi kan asem enne onti ni bi say asantememu na oba no aha ye modua aha krom ha ye modua se o pese obodua obetwe ko ni sirimu na ko bodua e bia ho de na nanu beba na kwa ma na bodua ba ha pa de se asantememu ye ka me se de na ha de ye modua. Okay, oba de chia me Accra. Iron boy and Iron man. On say edru baabi a enipa no mu bi de ensem bi eyiyi wo mo ha no e de etwitwa wo mo ho. Jataba ne na kasa no wanye antum se wone awura na dade na enso so de wo pa che ne se wone awura yi nua da enya mfumso bia efiri se wone no amamre kire sa ya frefrafra himfie wo kumase ya frafra hene akache a wo mo nso kire se nye no kres ate se de Iron boy wo ka se amamre frafra amamre makwai se wi obi a wonye ne ho ade wi ni nuanu mienu san afaka ho na wa beka san kwase azebu edi akire ye se amamre ma ho kwai de wo mo kro wo ye ne sa no hwa wo be hwe wo ba ne hwe pa no ene ye de ne so ama se wa hwe ni ye we ni ho ade akra na ntwie kra wontu ai na ntwie ba ku sei kra wontu ai ni yensa hwe ho ensa ma ma wi foforo nka mfa meka na de papa be na de be fie o ni wo hwe ye papa no waseda waye yie ene ne ye de ka wo ho no na enye we bia o mu nsa anya ne ho ade akra on se akra ye nuanom esremfo no eduru baabi a mema no de mema bia nyenso omo de ne de eduru baabi a ya na due omo due bo ebinom omunya ware oba ne wie omo wie on say awura yi say ebra eba se ye tu omo no o ka se nkonko haidan wo se me kope baabi mi am bodan wo se me awura yi ni sika ko bobo wie di a wodi mu santan ebi mfa hwe ho ebi mfare hwe wo se okoda acho ba bi kura no one ne da ho bosumi mienu bosumi nsia bosumi miensa hwe wono no be oba ne nya baabi na won koda choba no watwa no ho wan kasa de wanya wadwen so obo kopim se obi ekobobo man baabi okobobo ye okobobo wie ya wo se na me so na wu nu Krobea enisa Krobea ma baabi abobo dan dia enya me anka na nim Krobea enti ade na ye media mesa tu afirim ka kire ne se enefie se wompene ho asem a edwada omra nyesa se womabena da tosoa wa hwi obi tu afiri asantememu Iron boy Iron man ye hia wa ha benada sere wadwuma wura kwan se omra na oma okwan na bra na yenhwe na yenka asem no anya sa wadwuma no kora bebo wadwuma no kora bebo baabi a wo bia wadwuma no bebo o mpeka sa bra santememu ha yemodua ni nyina ye de ate kopem se obeba ye wonko gunsa se na mehwehwe mu de na wo a de na wewe mu okay tie hia meda se ene awodadie mu ntia nkoma happy birthday to you ye frɛ Nera edutema akwada ketwei Kids Castle Montessori na uku school ene wanya afiko edi aka onfie ho ye ma happy birthday sri nyankopon hira ene na hobambo enso de mawo nyankopon ya adomo a ochena ena yenea ye maame oba panyi mata akua ahema askwa eno sikapo nyankopon ya adomo echena ne ekọ kata nachi ewo pakoso RCGHS Mr. Kwabrabo Ate our bronze United States of America yama yako yehowa ya adomo echena mami wonfa oteke ni agro yaba betawechi ama yefe nyankopon hirawo onhira me ontutu ye nyina ya na monsi ye no onka ye ho awura kan wakoma to yam se bema no se wo ye bema e ma ne madwada wo ope wo ku asante memu